ECA Oboba Opore Amamfo Emama Atin Ediba Ahenkan 93.3 FM. Obinti sonu oyeti nyami mama mi swatre amansenina efise oyora nechinini obinti sonu oyeti nyami. And of course, it's another beautiful brand new Tuesday morning live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3. Brother sign aso. Yatra si free sabri kopim sa no pa nundu ebebo. And I did media to the ding se Maakye de bro. The 25th day of June 2024. Ayene. Bejiri sa no pe Nyankopon adom ho ye se de enso ye ho ye no. Odi adom abo adom so techirema da abodwe moji di yemu afusane ye. Yamfa sika nto. Ya anya ho adwuma ansa na yense ka. Onyankopon no na ope na nea ope e na oye. Na onu Nyankopon no na odi nani chi ewiase afa na nyina. E no se ope obi ama ade a efe na ye papa sei ache no. Ena Onyankopon akan wo ne me aka ho bi. Ya nya ho adwuma. Ya nkɔ ho nsuo, ya nkɔ ho anyina. Se ye ka se anyina wote ase. Ya nya adwuma bia ansa na wode ma ye. Ntimi ne wo ka sei sisie ya me no ka sei ono abetimi aka sei me anam ka sei bra be hwe ne eye asizi. Bia ni wono mo betimi akwhyen no. Ne mom kopem se ye da so tiase na techirema da ya badwem na moji di emu afusane ne de anopa yi ye bebie ya no na ya ka kire awurade se ye da na se bebie ya no na ya ka kire one na dwuma yafuo nyina se de omo aye no ye ni so senka yenso ye ne hwan se awurade e ma ade a efese akien techirema da abodwem na moji di emu afusane anopa yi mi dofo ma yen kire ni so mfa nkire Nyankopon no wate oni adiniye erade ni adiniye na ahomachin ebo be se donko no mienu na wo hwese de ensu brantampa esane agu fom ene no na mida hodin na niema bebre ye koso o mitirim na mi hu se ampa Onyankopon no dada nyina minim se oyekese dada nyina minim se oso dada nyina minim se oyonwanwafo bata ahomachin mi hunu boroso Can you read now on Bada on Antina Womire Mira me tia sia metina
Bettina. We watch our way for you, my friends. Some city accorded the moon on Famana Fay and to age media so much. Yet free mammy a queer afra coma or batam papa. Nufutebre ba man sign enumano. Na a dom enum. Ama yenum in a bear enumano be. And in the studio near with you. And ye did media de bro. Ye free no more. Yɛbɛkɔ akɔnante ɛwɔ abɛɛfo kwamfidie internet no ɛso ɛyɛ www.ahenkanfmonline.net nti wokɔ hɔ no mo a wobɛtumi akɔ akɔhunu ne ɛkɔ so no nyinaa ɛwɔ hɔ saa nso so ɛna Facebook ɛna YouTube ne nyinaa yɛ ahenkan 93.3 FM afei my tune Modern Ghana Zaino Radio app Ghana Waves app ne nyinaa ɛwɔ Google Play Store anaasɛ App Store wadaroma wokɔ hɔ no mo a wobɛtumi a download the apps na yɛbobɔ din ne nyinaa afei ɛwɔ apps ne so no na wasearch for ahenkan 93.3 ewiase afanan baabi a wo wobɛtumi atie yɛn dwumadie piti anopa kosi anwumrɛ wobɛtumi atie wɔ hɔ enti ya making it possible dwumadie no wiase afanan nyina da sɛne ɛtopayɛ edi adane ɛne atrantwie ɛwɔ Kosovo ɛne Gaza mpapra so no saa pɛpɛpɛ ɛne dwumadie nso ebu mfrumpedi ahim ɛwɔ wiase afanan nyina Bacho bi mo brɛsɛm sɛ bɛsi akɔ ne da mu no wada no me yɛmfa ntoa so fo ana fe yɛntoa so sɛ me nka nkyerɛw sɛ anɔpa yi ɛyade awia no yi ne ti ɛnam nsuo no a ɛtɔ ahomakye ne nti no anɔpa yi nsuo no bɛyi ne ti kakra pɛtɛpɛtɛ light one bia afei efiri awia no mom na ɛyi ne ti awia no bɛyi ne ti anɔpa yi na abɔ ɛbɛbɔ paa afei yɛkɔ animu no efiri no mienu nti awia no ɛbɛbɔ afiri anɔpa yi akɔkɔsi awia no mienu anase ifi premto bread donko ko no mienu ho no o kire se awia no be hya ase se esi ni trase ama nsuo no asan atwe ne ti awia ni mu ho kra baabi ne de ade a nsuo no be munemu na kakra wo mmeaye ahodo bebre no awapue mantem ene nti ya na abomoden ahye ne nso anwumre o kire se baabi bia ade a nsuo no be munemu na ebe petepete kakra nso wo mmeaye ahodo ebi ye hwɛ de da yanim ne kura ye nsɛm a free Ghana Meteorological Agency atena kɛse mu ba ya ye bɔ ho amane ama ne de a ene no ensuo ahoɔden ɛwɔ wie mu no ɛwɔ soro awia bɛbɔ de na nso so ensuo no nso ɛbɛyɛ n'adwuma wie mo brɛnsɛm sɛ ne bɛsi akɔ ne da mu no wadaroma ɛne ɛde ho amane bɔ ɛde ama wo yɛbɛsrɛ no ahyɛ ne nso ɛnso so ɛde aman afei na ɔde fidie no ato ha no mo a ha yɛ ahenkan 93.3 FM dwumadi a ne bra so free sabre kopima no panundu yebedi ho chiame de ama we din eda so ene maachi ofre me obo ba ofori amanfo yeda se so ama ye kwan wo adwumanim ka num efie ho be bia ama ye kwan me arabia.com anopa yeda se bebre ye mo achi ne ya mo akwaba e de aba show ni so Ghana adisie oboba ofore amanfo emamo ate e de ba ahenkan 93.3 FM Branding team ayanko nyankopon asɛm no so atifia asɛm na sɛ asɛm a yɛdi ho nkɔmɔ free enra ekopim efiada no edin eda so ene sɛ God is the lifter of man. God is the lifter of man. Onyankopon ni nipa peja for. Onyankopon na opeja nipa ede ni free eye sumina so na ode na sima pomba tena bia. Onyankopon na epeja nipa efiri anuonyam mu ekwa anuonyam mu anuonyam emu. Tie nkomo no eye Onyankopon na opeja nipa efiri anuonyam mu na ode na kɔ anuonyam mu anuonyam emu. Eye Onyankopon. God is the lifter of man. Enra ye explore ye na ye hunu se ampa
the truth or the profound truth about our God and say he is the lifter of man. Yebetimi anya emfasodie bebre anase yebetimi anya mfato ho examples anase instances bebre a ekire se ampa God is the lifter of man, and therefore anapay ose yenka nkire wo se ono na obepejaw ede wa free animguase tenabia na ode wakọ anuonyam tenabia. Yehunu se yekenkan Bible na throughout the scripture yehunu se onyankopon epeja enkrofo bi, yehunu se onyankopon wotumi a ode ma nipa so, ode esiesie nipa ade bi a yire firi nipa nsem no wode esiesie ni to kenkan Bible ne fa bi a o say and he will restore whatever the locust had eaten. Ade bia obonefo no adi ntutu me, ade bia enkanka ade free abrabo mu no, and God will restore whatever the locusts had eaten. Ade bia enkanka adi free abrabo mu no, the Lord will restore. Na eno no na mayaba beti ase nese ampa ene na saa tumi a wo so wode epeja nipa, tumi a wo se ade bia free wo nsa wo timi san sha na mu no, tumi a wo se opeja nipa efiri animguasiem de ne kwanuonyam mu no, saa tumi no is still active, and we still believe in that efficacy and the potency of that power. Yagidi enti yenra edo na nti mu ma ohunu se in the book of Psalms 3 verse 3 or say, but you Lord are a shield around me, my glory, the one who lifts my head up or high. Na yehun say Bible verse no beautifully encapsulate the idea that God is our protector and the one who elevates us both spiritually, physically, and emotionally. Yehun se onyankopon ena opeja enipa. Inti point number 1 ayedema woni say God lifts us from despair. Eduru baabi na yabamu bu, eduru baabi ni yemre, eduru baabi na yahoden san. Saa bire ni mu no onyankopon ebam no aba be pija yen. Enunti enra ye consider the story of Joseph in the book of Genesis. Yehunu say Joseph was sold into slavery. As if that wasn't enough. Ono ankasa ni nuano mu en wo mo ton no e ma ne ba be ye akoa. Enya no nko a okokoduru kuro no so no nso. He was falsely accused. And he was imprisoned. Onipa ba akope hwamane a okomu. Enti na owo every reason say obeka say I have given up. Me kumi ho say na eduru bia na won so keka no. Because troubles and any problems and any challenges no from one point to the other. Ensizi debia wutie se wutie oboba na ye ka kire wo se awurade beye awurade bepeja wo, but o troubles ne wa mane na wo na mu no a ye hye wo hu nkunan no day in day out no, it keeps growing nia na enyin ebi beka ho, and you have every reason to throw your hands in despair. I was a kasa fadia ma bre afedia me ye nye, but eye hano na Bible no beautifully encapsulates to you and I the idea of God about how he has the power to elevate, to restore and uplift. Bible na kan kire woni me eninti eneyi yehunu se ampa onyame a ye ne nam no obetumi apagya. So that was the point 1 ayede mawo, and ayede point 2 no ede ka ho. Point number 2 ayede ka ho me pesa wo chro, and say God lifts
us from sin. God lifts us from sin. Onyankopon san pagya yen free bone emu. Me say den Onyankopon pagya yen e di free bone emu. Why? Because sin is a heavy burden that weighs us down and separates us from God. Yet through Jesus Christ, the Son of God, we are offered forgiveness and redemption. And when you read the Bible, John chapter 8 verse 10 to 11, it is enshrined there how onyankopon ni nipa enya mpu ni mpu na baba we ye onyankopon ne ba Yesu Kristo ni nya mpu ni mpu na omudi nkomo na afa nkomodie ni mu no revelations bebre ba be da die hunu se bra wo bre no se enye kwa eye boni bi a wotim ente duru ba bi ampa chaw se otwe na ntwe upia na mpia wo so ho na enwo so a eye a cheke okunu ye abrabon nsom ye nhwe wate eti John chapter 8 verse 10 to 11 Bible said Jesus encounters a woman caught in idolatry. Rather than condemning her, he lifts her out of her shame, telling her to go and sin no more. And unti Bible said, Onyankopon ba Yesu Kristo ni obey womo esusu se wokwache no ewa adwamambɔ so no oni ni hyiaye na ye binum san Yesu Kristo ni hyiaye ne de anka obe condemn no. Enkrofo na ni ababa wane nam no ne no womo kan se yekuku no because womo ekuro no emra ne sese ye che wadwamambɔ so a ne ye ne se yisi wabo ekumo na wabra Yesu ehia womo no asam mienu ene obisa won baako obisa wom se na ababa awayi mo se waye den ene omo kyerɛkyerɛ mu de kyerɛ no se we de yakɔkye na dwamambɔ so pɛ asɛm ɔkan na se na bɛma wɔ ne kɔbɔ saa dwaman no ɔwɔ he ensɛm miɛnsa ena Yesu Kristo kan wankasa nkyɛ ababa awayi mo se waye den ɔmo so yakye na dwamambɔ so pɛ ne ɛtɔso mienu a Yesu kan ne se ɔne hwan ena bɔ adwaman no afei ne we hwe we anim afomugu so kasa no ano ena osi ne trase ye se ɔtwero bibi wɔ fom se de ɔnyɛ bɔne da no ɔnto bo ɛma ɔbɛyi ne yenhwɛ opagya ne ti no ne yɛsɛ onipa ba kokora nyina hɔ. People thought said Jesus Christ de otiri bɔne etinka wahia ɔbɔneyɛfoɔ ne de anka wɔbɛkeka na adwene akyerɛ no but ɛhɔ no mo no ɛna ɔdemonstrate one of ne characteristics a ɛkyerɛ sɛ opagya nipa efiri bɔne emu. Nti oduru wɔn no ka kyerɛ ne sɛ yɛakye wɔ adwamambɔ so medɔfo ɛnɛ wayɛ lucky sanse wahia awurade ka kyerɛ wo sɛ twe wo ho firi saa bɔne num twe wo firi saa mumuyɛ nim twe wo firi saa de no a ɛno no ama wo brɛ no ɛtɔ da bi a ɛyɛ na nya bayie na mɛyɛ brɛ bebre saa o ɛyɛ bɔne nketenkete ɛneyɛma nketenkete bi a yankasa yɛ no ɛno na mɛyɛ brɛ. Nti sometimes you have to sit down and check our lives. Yen check it na se emwa wa no atwe ho afiri ho utia ye yie wa hia Yesu Kristo wo ka kire wo se de obone ne tie biara o se mo bone te se damna mahaban. Even if your sin is as red as scarlet, the Lord will turn it and make it as white as snow. And therefore he's calling on you, come right now. He has the power to lift you from your sin. Nti Bible mi ati ase se Onyankopon wo tumi a osan pagya nipa edi ni free bɔne mu na waye ni yiye. No matter how deep your sin, God's grace is deeper still. Accept his forgiveness and let him lift you into a life of freedom and holiness. You could clearly testify, say, Ampa, you are not free. Bibi wewo.
What di bone no a, what ye niema no a, hey, me mo bone bia so. One thing a man noticing say, ye kan bone ani ye nyina ya som ya no de akosi adwamanbɔ so. But enye adwaman ko ane bone ti ha me dofo. So kin kan Bible a, Onyankopɔn liste niema a wo chiri. Eya akoko he ba bi adwaman ehye. Enioma awurade Nyankopɔn chiri. Ose niema nsia na ye machiwade ne etoso nsun de ene won chiri ne kokokoko. Enye adwamanbɔ onim adekode. Ko kin kan Bible no ewom. Nti mu aye ka bone motese ye bobone so a ne nyina ye adwaman na ene wokɔ asɔre na wo piriti na wo bobone so a bo nse emerewa no na wo nyina de omani eto ehwɛ youth no na ɔno nso ni wura fi sɛ nantintwitwa ɛyɛ bone ɛnan yɛ nante kɔ bone mu ni wura fi sɛ yɛ bone onipa a ɔka nipa ti bom ni wura fi sɛ no nso yɛ bone onipa a ɔmpa asumdwie so ohunu sɛ anuanom te faako a asumdua ba wonpɛ ɛwɔ se wotimi wura hɔ na woso no wonko keka etire bi bom na ye esi hɔ onim sɛ no nso yɛ bɔne onim sɛ nia ɔno nso ɔyere bɛyie brubrubru no onim sɛ ɔno nso de na ɔyɛ no ɛyɛ bɔne ɛne nti yenya ka bɔne a ne nyina de ani to ɛhwɛ ɛmaabunu sanse yenim sɛ ɛmaabunu ne adwaman de ɛte sɛ ɛyi no medɔfo onyame pagya nipa efiri bɔne mu gitum sɛ wo di bɔne no na gitum sɛ ɔno pɛ no obetumi de wo bɔne na kyɛw na ma ne kwan wɔ wabra bonim na onyi wo mfiri saa nkontonchi ɛne saa nkonsonkonson no a wankasa wo de ato wo nsa wo nan na wo kɔn a ekum wo no hwɛ wo ho firi ho apetesini kum hwɛ wo ho firi ho kronobo no ekun hwe wo ho firi ho bone nketenkete no ekun bedofo hwe wo ho firi ho na hunu Onyankopɔn na ni onyam ɔse no matter how deep our sin may be, the grace of God is deeper than it. He is calling on you. Accept his forgiveness and let him lift you into a life of freedom and holiness. That is the point number 2. Anopei. Me de ka ho edi ama wo. Me so onyame pagya nipa. Onyame opagya nipa na ompagya osa keke. Opagya ofiri boni mu, opagya ofiri wa ye mmere wa brabom. Ifiri wo kene kɔ no, ye de point na aka no, ere be ka ho de ama wo. Merafo, God is ever ready to lift you up. Onyame di abribia wa ye krado, so obe pagya wo. Na se bebe mu a ade se won so ma wo ho kwan na awurade ye ne saa de ma wo. And then the emphasis is on the fact that God lifts us from sin. Awurade san pagya yen efiri bone emu. Na wa maye fa hodie ene abrabo tenene, abrabo kronkron ode amayen na yehunu na ni onyam e de akwa akosi. Ghana Nyankopɔn tire ni mu nkyira wo. Obo ba ofori amanfo mi Nyankopɔn ontire ni mu nkyira wo. Apostle ani mu Nyankopɔn tire ni mu nkyira wo. Prophet righteous inhyira frempon ni Nyankopɔn tire ni mu nkyira wo. Apostle James Maakye On Nyankopɔn ontire ni mu nkyira wo. Odifo ankansa Nyankopɔn ontire ni mu nkyira wo. Gidi kwako Nyankopɔn ontire ni mu nkyira wo. Na ɔma wo na sem no emu entiase ewe Yesu Kristo dine mu. Amen. Yɛde na de na si ha Onyankopɔn yɛ adom a wɔkyena yɛbɛsan baba betoa so de ama wo. Enyi fidie ni mfiri ha maakye ene dwumadie ne din. Ɔfrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo. Yɛde sports betoa so ɔmo wia yɛbɛsan aba na yɛde de aka nyinaa abɛka ho ama wo. Son,
This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Enano pay Ghana Mamba de Shimamba, yesan Emma Munina Kwaba Sunkubio aba Ahenkan 93.3. So yatanasi enano pay a good deal munsem ena yedi Asia and so our matching morning show no so we evidence based sports presentation ena yedi ebe midin Joshua Kwabena ejenim Yosef Aji obetene enka Raymond Ashete Rat Epolisution from afar Sansona Beni Tomauli and so etna fide nechi epipian voices ahodo a yede eba nyina enso ejaw ene anopay memfas da Emma Festus Enterprise aba na oba ya otonton decoders say open multi TV say open DSTV Star Times Canal Plus HD Plus anase combo na open say auto eusu anase o recharge a ninya no first respect na ne kama edi amawa o ha ne nchinwa bia enso emba chire biu we pie mu achim dan hanim na first respect na okọ abanya satellite na afi terrestrial decoders eni don ma esan abod mamre tenten edi amount yetonton TV Hisense Asano LG Samsung Nina no ebi ewo Festus Enterprise TV wo mount edibi aba decoder stands ebi ho remote controller TV there decoder there nina no obenye bi ato ewo Festus Enterprise yesan kopiem the AC aba brand bia na fe horsepower bia bi ebi ewo Festus Enterprise enu ntino be piem na bejo there na bibia enko kama emfa amount ye chene se wo AC wo satellite no one fan be dan wo de kondo obi wa fixe amount fort aba ho ezi fasa ho no bra be hwese se edi amawa onsan enhia sa fort ebio uhwe ye kira kwan a ye ni old chimesi sport no na ebo nhwe ni mprempren die ye fe Nanes Palace isanso urban shelf filling station no achimodan asem na making number ni enie ebia pensin bisa bia anapeso bisa ene decoder ni ace ni prices a 0244 515849 0244 515849 ana 0269 305-785 0269 305-785 na one Festus Enterprise enso edi enkomo na bibia koye edi amount Jubilee Hospital ezu sebra ena no pay wasore wa otinkan body nim say yes ampa oyade ankasa dia kona kopiem o Jubilee Hospital na fe yenhwe entu yarwa asinyina emfa emao ebia oba no ekwan ni ho entu person ba ne ya na doctors and nurses for ehwe na sansan ochi kofie ene ya sakoyan eba ye fe ne outpatient service sansan inpatient service no enso aba no so adwuma edi amao ebi anya one emu aidin na se bia person be hospital one afa doctor na nurse for enso ejina so ehwewa sakunya no enso aba edi amawa bra uts kakuma bi afo laboratory no enso eye adwuma lab bia bi ebi ebo eye Jubilee Hospital afi pharmacy no enso ho ebi ne ne upedro ato anom de asa ho yare a bepiem ebo eye Jubilee Hospital antenatal care aba ye fen ANC we ekodema apimfo no ebi nyinsen no unyo hobby e de fa ho a Isifo sa ha no bra na fienhwe entu ase mfa ema postnatal care no enso honom e de ma awofo na ma wawie no monkola no omu nyimu no enkoye omu nyinye mombeje ncheche na fi muba no omu so omu nyi engina brand ahodin mu na bibia enko kama mfa ema afi theater no enso aba said you send operation the yen one time enso e Jubilee Hospital maternity no enso ho sanso de ultrasound na afi electrocardiogram machine no enso aba we scan biabi ye twa bi edi amount apimfo mamwo prostate nei munso amotunso miare mo ba na afi ye twa scan kama edi amamo kansuniti ne enso aba ebia bibi chire wadwen so yare bi atwetwere obo ohun ba bia onfanfa ohun anamo bia utu edi afanwa bepiem Jubilee Hospital na afi yenhwe enso embosa kwan no eso afi wani ina ohwa dia ohun in fact se wanhwe entu asentem ochena bi no o hakese pa ena edebra anhwe mpo a
na woni no afra enti no kopie mu Jubilee Hospital na afo yenhwe enso emboa sa ekwan no eso osen na kaka aye osen no aye cholesterol woni enje ho de bia nso utwi ene opese utu opese ohye opese polish osen a kopie mu Jubilee Hospital sa akunya no so de be ma na afo yaboa ahwe ma osen yaroa nyina no yetu ase one time enso edi amount diabetes na hypertension for no so no feel no pa bia no nchechire ekoso edi mamo kantin wo ho enutin so podina pomduwom enso atwadia Jubilee Hospital se me na menie bre na badwudi na pomduwom todi na bibia enko kama enfa emasa obana insurance ukita bia eno so no yebeje na yahwe uye odan aboabo road ya so Amantra bridge ni so onom ina bohu yen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na oni Jubilee Hospital enso edi enkomo da bibia akoyie edi amount K Afrani Enterprise kobina do na enso efre no de etiene se tonton car ties we no car no say small cars nkuto bi anase cars akesie bi ni nyina no ubepiem yakachia bunya ne ties enso ato da hyase enu se o kan krampo na etimbaka o de bra ne ties de bibina enso ebusu chapo o ya kache bunya bi no ato na bibia ko kama ed amount man na mu twitimbaka mamu ye timba ho adwuma no ya de went cables aba afe hooks ebi aba shackles nyano ebi nso aba mo de bo adwuma kama na bibia nso akokama ed amamo transformer oil ebi ho enu ntini mamu ye welders mo machine no oil no edi gum no ebi K Afrani Enterprise sanso fridge repellers and so on mo ene mo machines na mo use no ne oil no ebi nso apie mu K Afrani Enterprise ane bon enso form enti kopie mo makachi na kwaje odia na bibia nkoye emfama odan boaburo odia so anasa sena babu odia so na obohu yen ene ufi eye aboabo na eba utresi en kakra obohu yen ho sanso ufi asane eba be park University no ho eno nso utwa oni obohu yen na onye abedi ensa wo so 0537 997 412 0537 997 412 na oni K Afrani Enterprise edi enkomo new edibiase fitamu na se before forest no honom ena obohu yen eno so no 054 288 9071 054 288 9071 na oni K Afrani Enterprise enso edi enkomo na bibia akokama edi amount ene television na ope AC na ope fridge deep freezer tabletop na ope double door ibi na pesoto edisi udema kopiem OD electronics na fiyamboa enye no nko a saudi ne washing machine rice cooker blender ceiling fan electric iron na ope TV wall mount na opa kopiem OD electronics na fiyamma binato na bibia enkokama informade tiene se sa oba na se unkita scan nyina betua product in half se utua ye the fridge nbema na de kofie u de kofie na fe utua no 3 months na botua wie na bibia so akokama e the amount achim odan stadium junction na se ye ne MTG police station no na ebo nhwenim ye ne bamboo inn na share one building enso bibia ye store ne e won ti kopie me na kwaje odie na bibia nkokama emfa amount 0550 900 600 0550 900 600 na oni prince enso edi nkomo na afa kwaje odie no bia akokama edi ama wo mu ya boafo mo so asen bi kan ne da godie mu nsam ehia ene anope Nano pension samna sensia se enso emfefigi fiso aso report efigi feba nano pay ene se odani ewremu ana senyankopon ayadoma na division 1 super cup no enso etodwa afi de ndempin for ene betodwa se etodwa ewo eyesuane eyebro na half for the games awdo na enso ebetodwa no mo a omo ewremu amaje penesi akan no se ene city vision FC omo aqualify so makobo super cup ni bi Oko United enso ebeko Young Apostle ekobobi techi man aye heroes enso eko NF Bazika Holy for enso eremo omo ekosi akane bi new Adubias Football Club enso qualify so omo akobobi NF Techiman aye Liberty Youth no omo so ekobori Hoho United we 18 makoma kunwotwe a na senyakopon adoma July 29th and games no enso SSC kopim aye August 13 and Division 1 Super Cup no etodwa osuane a yede mu enkomo no ade agyaw Jempio mo enso our African Athletic
Athletics Championship in emo we competition now be pimo bibremu Africa 2 years biano ya yisi ya naso enso hosti afie no this year na eba so Cameroon na giye yisi naso na meeting course na fe ye per country next obetimi age desi naso na fe 2026 no wahwe hosti sa tournament we bid ni ekoma Ghana ya ni botwa na de bid na enso ekotumo na ya de Ghana nya eba no se ye na ye win bid na 2026 ya de na se African Athletics Championship on 24 da man say nje na fe ye host na bibia so enko kama enfa man 15 countries na koto abano ya to abano wie na emu du mienu 12 ato edema Ghana na fe miensa enso ato edema botwa na ntini Ghana ye di nkunim se ne no na se African Athletics Championship eba so 2 years bia no ye nje FNC na so Charles Osei Esibe president edema Ghana Arm Wrestling Federation our Africa was also double as vice world Arm Wrestling mu na sanso ubepiem Ghana hanoma the athletics mu no sanso vice nenei ocheche mu sena nyama koye enti Ghana yetimi age sabed no edisi na so during the Africa Games Athletics Championship no and paying for Ghana if we say things went well, especially the organization athletics event no CAA4 started say omudin komo say Charlie as I said 2026 no modem hu gym ya kan try na ye minister so trade na minister ka say the facility where they into me help and say enti muntu ho na mo enti any Confederation of African Athletics edi komo ma extend formal email actually the letter edi actually ejina nkita odie no ekoso at the time ye bra picture ni no na Botswana they were submitting a bit the data enti omo share ye no na say we're convincing your hotels your human capacity your facility security everything ejia no mo say yenko and if you enti be si media sa this amount for obo mo nsem ye de ni ni ekoso wo na ye be free ye no Botswana nyina for the verdict. Yeah, that's not no more announcement. Ghana has won the bid for 2026, and that 28 will go to Botswana, and we're happy. And Ura Majid, our Deputy Director General, Onujina Nemu, and our Oda Womwase, Omuni 2 years for. We Charles Osei Esibe na say President Edema Arm Wrestling Africa Vice our ward na for sanso double as Vice Chairman Edema Ghana Athletics Federation no nkomo no de ejayen Yanani enremu glorious Accra to football kono nkodi nkomanso mfemfere mfama ene anopede se kasamafo enema bobo kono pefe no kwame oparado nkoma Accra enso ede aja mre na senemo mu aden enema ha to football kono ose kwamo fa so mo so ave relegation no na se emu edin papa ose dum pempenso bia na se odani enremu football mu a na se ha to folk team ni na so bibia enso etwa jajo se bobo kono mo ko relegation anaso se omo esowabe relegation and so on we are gone. It's not a pleasant place to be. Me catch you on AC. Sure, it's not about survival. Open survive. Just started boy and show back. Now you are trying so well, say you'll be able to go ahead again. Yes, I show 2 goals in away under that pressure. You understand? And it is not that the opponent is not playing well. They are playing well. Sometimes if you are under pressure, you make a lot of mistakes. You need to calm down and then tell yourself that Charlie, it doesn't matter what the pressure is. This work must be done. So when you feel no one yourself, go in and get the work done. No matter the situation you find yourself, the pressure will overcome you. But yes, it was a very difficult. Na so parado edija wamfara no ansiwa o se udani ewremu game amkobo mini bechem united na se no any last game na hatu fofo ebo no mudi nkunum na so omo Ghana Premier League nim no o se edum pempenso bi na se players na ba mo abu entina eduru se mo amo empenufo no de bobo ko nanim no o metumi encourage o ma hye o den so omo konkoni nkoma nim no betumi ateka no ama se ne makoyi ede amom. So there's a job that has to be done. How do you encourage the rest of the people? But at the end of it all, now team 19 and qualifier. What do you get? We needed to gather courage, make sure that whatever encouragement that we needed to serve the players, especially during the halftime and before the second half started, so that they'll go out there and get the job done. And most of them were down, but it is important that you needed to remind them that baby, you have
to be a man. That is your profession. How you will be remembered. It is better to get to this stage, even though it's not good, but it is better to get to this stage and fight your way out so that. Sama for Edema Glorious Accra Heart to Folk Bobo Kono Kwame Paradum Komo Enamide Jawn. Nano ada kwesiada ewo aye Legon inso Ateman Football Club wa money bofa kwatano ede eboni na aye MTN FA Cup no na ekowiase no na boboku a ye fan inso Ateman ade penalties age afie MTN FA Cup no enso ede siom na so akonfirm se afie yade CAF Confederation Cup no inso Ateman be ginemu enso akonkuden ede amagana enumu na general manager edema inso Ateman Football Club Eric Alagidede enso de nkomo kakra eja yen amanfo kan se Africa yi kotekoni has economic transform bo nanu ada media man dream FC na esun kwa na omusun na munso Ateman mumba kra ncheye league no 2 seasons pe na mabo mubetimi akwa na papa no echiema o se board chairman of club ni mpanifo ashom bo se ne ebesi bia no nso Ateman Africa no ombeko na makoni yi board chairman ne mpanifo ebe share board dressing room se Africa no die e kwan bia so no ye ko nti from that moment no na chese pressure and about because we break boys no omokwa how many weeks no more 4th July ya say we your opponent and the Ball Confederations Cup and no echi no which me who say me akeka ho bia no pressure sem nti na say shia boy no anadwo no na ni omudi nkomo na di ni amaba ko mienu etudwa na who say so omokopie mpo a da ben ese so omo returning no da ben ese se pre-season ate ene de ekeka wonti ene omo yesa no mani ni na nra enti coach cry if you hotel akosi na wo bi cry no e was almost 1 AM we Eric Alagidede yakosu bisara se okay sempen for ajatum na fe mu management na fe players na ajatum se yade a Africa Confederation Cup mko body a ene himfa na mobom games e say Dream FC qualify mambo 1 game cry e de ombo games ni na e Kumasi Mediama enso ambo 1 game cry e otakwa ni nyina no omoboye e Kumasi ni nyina no se omo various stadiums no enya de a na se fit to CAF sanction games bia na inso Ateman na Nankromansa Park ai wo inso Atre no se muntimbo game woni fa na mobo mu games na anamabo na mutu enso edafa park no yes submit club licensing documents yako team na kuma wo chumasiku team no support base e wo chumasiku team na ho oden ejina chumasiku ejuma bia wo stadium ho bia no board force o maye krado se ka force monye we ni and then china ya omobeye ama stadium watch me pass say bit my pop prelims no over I didn't know ever pese ye be team no dey free ho nana professor Promansa the second part e wo chumasi krom e wo so atreni dey ye to tunuama se ka form ya kwenya se monfa ba ko mienu miensa we enfanto ha board for no ko mbe sorry anadwo eni ewia eni anopa nyino mbe ye adwuma ama sami ama no mwati media atoto ama ye tunanya kwenya ama ye tunya aton nso atre krumu e de aba wiase se Rebecca say ya bo Africa e won so atre e bia kra obi ti wiase baby until so atre dinda let team be free amanone from Egypt Algeria na oba ene so atre ma ba bobo yes e fa na ye bobo no otumasi krom e won so atre I think say e be ton krumu ama krumu akwachire bebiri we ayenkoma odija yen yekosu bisa no say now inso Ateman mo good players MTN FA Cup magide esem na so league no moto so be say enan mo good players na say bia team bi epon players ni bia my ready mo ko Africa yi say moto mo players ni bi ade ama other clubs ana well it's up to the players say what you know bia ba say oba beto wako na ye mo platform say ko ne ko bo Africa na ewiase nyina ebi man nyina hu na ewiase nyina hu na o feel say o person ko team fufu so far there obi amba players ni bia ho but ye there business na ye say obana say o offer yesusu say bia o dollar no mu odu a betima boa ya ma ya ko bo Africa ye be business ye to bia ship na ye ton bi so ntinu so far so good there obi amba obi aho but in the coming days when himself the window na bi na man for so yes the season no the last game of the season every nti ya boy we dey bia so we be trinity bia but for now no obi anya ba ho me for afidikesi so na market prospective clubs and they over there my dollar no munye do say yes ka dey Africa games at my players dey now adwin you say we bet ma ba ho there and my dollar no munye
Any Kotokwani has and afi other clubs category as some say more pen so atreman football players ni bi dia and there some $1 ni do fi so mo de omo peska ako Africa. Alaji the general manager Edman Swateman Football Club. Udani Enremo enso our CK akono former coach Edman Blasters of Ghana so din kumakra. Eda chen we futisama ko Edman Ghana phone na wa social blasters ya modern bono de omobo ene se de nyamadu koye de momo de se modern bono so ni yepa. No so pa fan coach Otto Ado enche ne pinfo ede adwuma no ede man sisi do behia e wa Ghana for ni na support o se de support enso up ta na chi obetumi abo adwuma bo Blasters Abobokuno and so Afanatuma Pabi Efra. Eventually, or finally, the fact that they've given him a long-term contract says it all. I mean, this is what we've all hoped for, meaning that he will have time to prepare this team for a long time, at least 5 years. And he needs our support. Everybody must support him. What he's done so far in the last 2 matches, I think is very, very hopeful. It looks that the future is bright. We need to support him. And of course, whatever he believes is wrong, he believes is right, we need to support him to do it. Well, I mean, he's our star. We can't argue about that. He is our star. He is a person making waves for us. As far as Ghana soccer is concerned, or Ghana is concerned, he's the one who is making the name for us. And so there's nothing wrong with that. However, we are commander say former coach Edman Blasters of Ghana CK Akono and so they jai ene anobai. Yan konko phone cross so yan chase frame fee the UEFA Euro 2024 ekoso Germany emo annual group B games no ebi eba so na we at the last round of the group stages yabo Albania atina se ama Spain e chini twa ne kanu bako ama Albania enso entimi anti Croatia any Italy ekotie 1-1 na epiem standings no say na esi etie Spain edin kan o ma qualify omunya 9.3 out of 3 na Italy to sumienu enya aya 4 point Croatia eba to sumiensa enya 2 point na Albania su twato a onya aya 1 point group C and na games no enso eba so 7 pm na sa games nya eba so simultaneously na aya Denmark at na fie coach Fan Roberto Di Zerbi. In fact year season winning na a lot of clubs Eddie Papanechi report and sa cancel Roberto Di Zerbi prempren de confirm wa sign contract until 2027 and ma wo ko Fan Olympic Marseille into a pair fan Roberto Di Zerbi is here the playing or head coach at my Olympic Marseille. Nemo Brighton ebe receive £6 million compensation. Udani Enremo England national team wa ndenya nkopon aduma omugina kurom ni Slovenia. Ade eboni no ana Samuel coach Ferry Garcia Gedatuja wasa Brent Fer Luke Shaw de ene ayirese den kwa Brent no wontumi enyina musia kan fa wose prana we prana de enya de na Brent betumi agema sia kan edema England national team no Hakan Chahanoglu enso a player Edma Boboku a ye fen international Milan Irosi oginema osia kan enso ede ama ne man Saki na nya Elban say papa na ne contract with Inter eya kone wie bayafo e show interest our Brent Fer Hakan Chahanoglu mu nanso nya Ebansa Brent ne say on there oye happy e Inter obeso agusutuna Inter na fe oni Inter eje more trophies. Udani everyone Manchester United are reporting for mo Eban say coach your friend Eric Ten Hag say omguzu ene ne din ko so best time contract no enso de mo se ma je penny say opano no a ana beto akoso ogbo adwuma ede mom na reporter todwa ene say July ni mo ba bi o mewramu USA na fe preseason no atodwa pen for the todwa say opano o mebo no amana stand contract no ansa na wadama ni ewramu USA. Luka Modric enso player de Madrid osanso sina kan national team no Edma Croatia na manfo kanse papai nimfie ni akwa ni mpaye na so still na ball no ogusu a elbow na da ben na ba retire o se yanka che wiase nya se football de papa football emu de na no de oposo bobo ni nkwanda nyina na enso nya de eye possible enye possible say ni yes ni betim na bobo de kroba retire na so prempren de onim date any time on Luka Modric or be retire. Paris Saint-Germain so reporter to Ghana say the map ko okoma Madrid ko sia kan e de amomo na reporter to Ghana so mu ramu our Bayern Munich 28 years abrantia ya fan Kingsley Coman bono ni boyi pa omno no edin kuma sa abrantia nje pen na fami piemu e wo no an krom France be sia kan en fama Paris Saint-Germain boboku yeguso ejina Kylian Mbappe akachi unim se yade Euro se ekosi Kylian Mbappe ko bo game bia ne hwene ekobugumu ama ne she Max reporter e say na manfo aka say ni Poland game ni France abrantin betimi abon na head coach Adama Alele Bruce France man Didier Deschamps a confirm say yade ombo friendly game be behind closed doors abrantin jinemu Asia Canada France e 2 goals kra enuntin ene omo game of France ene Poland e elbon no Kylian Mbappe e be jinemu Asia kan e ama France minor.
Anthony Joshua so you see the next fight no ya dia na say Wednesday no be announce unim say nano ada Francis Ngannou edufu no oh inti 34 years Anthony Oluwafemi Joshua say boxing azagu the next fight you say be so Wembley September na the next fight and so be so either September 20th and I say 21st September Wembley Stadium honum London honum na say about an eba and so ochina Wednesday ya and e be hu the next opponent Anthony Oluwafemi Joshua and so in the bishia up next into we enkomo kakra and so if air boxing mu eba on this note ye gina so near the 7 SCR na fi captain in the morning obobo fori amanfo atoa so e de amamidin Joshua Kwabena Jenim Yosef Faji otinenka Rewa na chete wa produce show from afar and afi Beni Tomali and so etna machine chi pepian voice no etumu e de ema yen ye di sia ne adose bebre na ejawo e de wa hye oboba ofori amanfo nsa a drive o ye man steer no na wa drive o e da community ama nondu ebebo Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM
Charles Kweju Fosu. Also, we see me so. Anyway, I'm faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejini, Kofi Ejiri, Ben Mauli. Yet to also the amount some 38 minutes after 7 a.m. Matching and only made anything of framing or Boba Ofori Amanfo. Daddy Lumba. Oh, Debbie. Or your legend. Or your legend, Ankasa. Anyway, so switching to the brighter side of life. Before I best celebrate you, I'm when I would have my main far with more. At the end of some farmer, or when Romudi or my would I see Subium Diama Womo. Nana Krobia Sante Kotoko. Happy belated birthday going out to you. Mr. Sylvester Utu Onsunen Raiwa with a happy belated birthday going out to you. Kojo Opontreme, aka Wonder G. Also, your belated birthday. Papa Bills, Akurigu, Joseph. Also, your belated birthday. William Doche. Nana Efia Boatima de Pa. Nana Edua de Pa. Augustina Anan. Sewa Comfort. Sarah Ejiwa. Stephanie Nyameke. And Muamakaka Huina. Yamamu belated birthday. And a message I'm away two pet. Now fear the Dutch into your brack into your future na the same woman. Yeah, the amount. I'm in for those on your baby. Man in moments way. I'm in for those on your baby. So happy birthday going out to you, George Kemevo. George Kemevo. Happy birthday going out to you. Live long and prosper. And of course, do have a good one. George Kemevo. And also to you, Richmond Chei Edu. Richmond Chei Edu. Happy birthday going out to you. George Kemevo. Happy birthday to you. Okasama mina nitise tofibi enumwa. Tachima mina nitise nkucho nizemwa. Miro. Adamasuko hodo sobimwa. Kemo don lose you Ana di trebe. Wana ni esi trebi egumagima. Amami trimwa ya mide. And Ankasano, yawo issues bibri ibedi hun komodi amount from the Ghana amudi cry National Sports Authority Edikusi Bank of Ghana yebedi komo bibri edi amount Finance Minister Nswa Kasa and already said you are so optimistic for the future no but what is the reality saying? Minumi enu kodwem minumi enu asetene mu no eno no nia opani ni kura microphone no wo ka no eye pe NPP mpanimfo a eso a wo ready yankopon o mayi mu se bedwo NPP mpanimfo
including the flag bearer. And woman in our swarm, any from the General Secretary, Chairman Wuntumi, Attorney General, Ira Godfrey Dami, Finance Minister Nankasa, Majority Leader, any who ya Honorable Alexander Kwesia Kwamina ye who omo call Croydon, and no London or Hinikurum, Netiha. Almost omo kwa fundraising. Fundraising omo kwa we sika omo so munyae. Eh yera di nyankopo ye papa sa temu wo nsem. Na eni NDC na MPP ni bia nsem. Atemu no ebedi wo ho ne de why ade o nyankopon empanimfu a ye no mo oman yi mu ahwe bi oman yi ye ho akire hia duru no o de amahwe video no na ya bobi de ama omo ewo YouTube ni Facebook no omo ahwe empanimfu no a ya to abama wo omo se omo stie yen affairs no omo nyina pake wo mo ho egu aeroplane mu and omo de call UK onipa ba ko bia tua £5,000 omo plane ticket omo kokoye fundraising omo so mo wie ye omo nya £5,000 enti na kwa omo koye no omo ko bo car na omo konya sika yebedi ni mu nkomo e kire yi Bank of Ghana on Tom Akonton Jene de bia nso odi dwaboka yebeka no nso ho asem de akire wo National Sports Authority Ebiribi no ya spending almost 145,000 nyabotre dollars so $145 million any ya spend e wo sa de no omu si ye wo ho no uri mi esesi ye so omode ye omode ya sorry oh my way yankasa ye hia deliverance we ni free nyankopon ho oso ye mu pa ye tantan so free soro ho e de abesi fom obosu tro ni free Jubilee House no de PSC fom no de abaye no mu nyina so yen tetete he ya no denden no no de abaye no mu nyina so no avimu yen fa oda chinti ni fama na fe yen to aso oda chinti and only your bra kwenti afutu na de wo man opay brofo kasa mu ya say your well-being is your most valuable asset. Your well-being is your most valuable asset. Therefore, don't joke with it. Wapomudin. Eye edwapade kesia enwo se onipa ototo na se. Eni ti de wudi akowumu. Nia udi wura nipadua ni mu no. Enwo se wudi di agoro wapomudin. Yes, I will wow in some. Medofo. Wapomudin dia hu hia papa. Your well-being is your most valuable asset. Nti don't joke with it. Make sure say udidi ye. Make sure say onum nsuo ye. Make sure say enema a wasa wotete so enkyene bebree asikyire bebree. Ene sa anokɔ de bebree no otete so. Make sure obi tumi twimako pa beka se odi kodi bone onfa kodi bone o obedi egu ne yafunu mu ei moko ha merafo wapomuden fa ni agro enka nkyerem se pintin bia da o me enu nti no bibia no atwe egu yam me pa cho oda chinti mane awudi akɔ mu ehun enhian ma wuye die ehun enhian medical kan wa ha mmere bi se atade no se wonni ne dan ma enye bone ni awo no keep ni neat na hye dan no ni nyina form part of your well-being se wuye fia ubenya issues mpacho wate enti ya pomudin de yedi akoyemu ade ba ko a emfani agro oni dietitians for no kasa omo tai kan se ade ba ko enwe so nipa da sani didi agro
ɛyɛ na anɔpaduane ne obroni friend breakfast no anɔpaduane ne deɛ akyɛ koraa by 8 na wadi akyɛ koraa by 8 na wadi me no ka sɛ kɔhwɛ anɔpaduane obi die ne ɛyɛ friend breakfast no akɔla ɔte konkonte ho ɔte kokonte ho na akɔhwɛ abɛnkwan a yɛhwie agu akyire a akɔda ketewa 6 years o ɔte ho ɛyɛ awerɛhosɛm breakfast na yɛka no yɛnka sɛ kɔkɔtɔ deɛ wontimi ɛmmɔre wobɛtumi aka ne koko aburo yi wobɛtumi ama ɔmo ayɛ bi ayi ɔmo sɔ ho ɔsɔ aburo no ho wobɛtumi de ayɛ ɔbrayo enti yɛka sɛ breakfast a yɛnka sɛ yɛ sikafoɔ dea ɛyɛ biribi kakraa bi ebia na wo deɛ ne yɛ ekwe ebia na wo deɛ ne yɛ oat ebia na wo deɛ ne yɛ Tom Brown ebia na wo deɛ ne yɛ wheat ebia na wo deɛ ne yɛ tea anɔpaduane deɛ medɔfo don't joke with it ɛna ni nyinaa yɛ sikyire nya nokorɛ yɛ mu bi yɛ ni asikyire enso yɛ te ha enti nya aduane ni nyinaa na ɛwɔ sɛ wɔde asikyire gum koko no obetumi aka ne kama na wadi ne saa mfa asikyire nka ho enya wo hwee enkun wa ni asikyire nkun enti your well-being is your most valuable asset don't joke with it enchen no a wudi ni bebere saa no hwɛ ni yiye na yɛ mu bi ni nkyene enso yɛ bɔbra makonu a wahwia asa wudi ku akodi bɔne no mepa kyɛw tete so media me aduane deɛ makoni mu amintimi nni o ɛwɔ sɛ mtimi huhu ma no yate wano na wuhuhu na wo yam wobɛtumi ahuhu yam ne yɛ di akɔyɛ mu medɔfo moma yɛhwɛ ne yie ya pomuden ɛyɛ dwapadeɛ kɛse a ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ ɛsomboa yɛntoto na se anɔpa yi woda akyinti wapomuden ɛmfɛ ni agorɔ wote sɛ wo ho mfa wo a ɛntɛmpa no wapa ahwɛ na atumi aboa wo awurade nka yɛn ho yɛn da akyinti yɛde asi ha no mo Why no campaign? Chimuno campaign. And why no campaign? They must have training you all, but I'm training you. 1, 2, 3, 4, 5 Book of Moses. 6, 7, 8, and 9. Last Book of Moses. I'm training you, yes, I want you. For it, I'm on for Emma Ahenkan at the Maakye On Ahenkan FM. My emre fi haro na fe yemfa da ubon kratam wo so no fa nto adwumadi ni so mfa ma o ye wia meka sa asem no e de a kyerɛw wonim sɛ Bank of Ghana me no ka sɛ Bank of Ghana ye ka sɛ remittances ne ye sɛ bia obi bi wa burukyire
na all send you sika kakra ewu fie so ho omo wo percentage bi a bank no etse ede to ho de ma Ghana enti e bia yemfa ne say o send it say £1,000 £1,000 no Bank of Ghana so ye be yi £1 ede afrim a eno no ye to a Ghana fo a wo mo diaspora amanone nkrofo akuru so nkrofo aman so ebo bra no eye eto a wo mo susu tua na ye de aye oman no eyie. Could you believe say sika no ya jeje Ghana fo send the sika free amanone obroni fe no remittances ye omo atete no $12 billion ayira o Bank of Ghana ubi sampanimfo na ho na we say na sika onu say supervisor sika no he Bank of Ghana governor who sika no he we say $12 billion enye million $billion na IMF sika yesi yakwakwagye no kra yesen eno ne $3 billion yet Bank of Ghana ha $12 billion ayira ye nhunu onipa kro awafa ubisa we o say ubisa we o say yankomra kwa apomoko achapomboko na onso e nyame ado me nso me ho ye wow kofi bibia boko de yankopon daroma onso e nyame ado yekukura mu kakra sa mama yankomra ho yekoba ensem no bibre wo ho no mo e behwe ne adi hu komo menim se video na me mahu no mu nso mahu bia National Sports Authority ade no ye ya de na ye den All African Games and I say de African Games yes Olympic hwan bi o be ye wa hai yes wo mo de ama sorry for na mo de program mo de ya sorry he mama e bra ba enya se ketu aso fun be efe ye de hola ma sorry for ene yes wo mo de ya sorry na den ye gi ye gi dian hu ade o my program South Sports Stadium for ya hono kama no asen mpo na standard kakra o Ghana ha de mo de koyo ho nzoro no we pa che na o de mo nkomra ebedi mu nkomo okay anopa nonson abapa minute aduonum nan yema atiefo ni na chemama kwa baba ahenkan 93.3 FM so de bonkra tawdo abadwa so na poso ene esi adwa paid baba so mu ani die kwan so medin edikwaku anin kusi buadum anopa yi mene adwempa hene kofi mensa na de bokrata no aposo ne na poso no e baba so mu dem de sha say the new finder the new finder the bokrata de so afo hwe Ghana sikasem totoye so Dr. Amin Adam Foni aba na panyini asem waka ne say nyame adom womati sika $15 billion ato nchen womati says kana ato nchen no mabɔ ho so ban a says ka we adom de baba ya ne say project awdro ekoso Ghana num say bia sikasem ti yaja to no womati sa $15 billion yi wom de kwakoto sa project awdro no so na atumi aye atense firi ho ebi eya kwan bi esku adan bi ayaresabea eguma awdro bebre sede bia aban ne betumi atense firi ho na waye amana dimu na mfaso abaso the new finder the bokrata no ene de sa amani wi ebai demdi wie ewo krata mu anopai eye soafo hwe Ghana obo ade ne paso Lands and Natural Resource Minister odumnyafo Samuel Abu Jinapo owrai na wom de asem bi aton so se ode tumikrata ye de tufuma gudie ama abontensofo a wom nya Ghana fo wom frama hodro so wamo mu tumikrata because oye Lands and Natural Resource Minister ti okase mpu nti onno esimpa pampa kuma mo lines se munko tufuma gudie no munko tu na eno na nkofo start sopa no twabono totoma ne no bisebisa no nsem krate no kra be no eno wura Samuel Abugina pa ba bonten se ono nya nukra bia nim se wakoma foreigners lines some koye mining no ose nukra bia eni sansem ni mu enwo nsem the new finder the bokrata no ene de bai abusuafo mede okuni ni de bokrata Daily Graphic ena ede etwa so amawo
watwa mfonyi bi de aba o kyerɛ mu sɛ gonja wɔn hene pɔn ɔde ne mfonyi de aba sanso na dabɔnso so wɔde wɔn hene pɔn so mfonyi de aba wɔkyerɛ sɛ ɔmmienu egu so mu edi nkitaho sɛdeɛ bɛyɛ a asomdue nso betumi aba wɔn mo nso man emu eti ɛho nsɛnkae da ɔbɔka tai de aba wɔde ɔsoafo a wɔno na wɔhwɛ yɛn sikasɛm dwumadie ne totoyɛ ɛsoɔ owura Dr. Mohammed Adam wɔde ne mfonyi de aba na asɛm a wɔde api soɔ ana wɔkyerɛ mu sɛ Eurobonds no wɔn mo agya wɔn mo ɛwɔ mo nsɛm anaso wɔn ɛyɛ wɔn dea wɔn kyerɛ mu sɛ sikabote no sum America dollars no 4.7 billion wɔn de akyɛ Ghana for saa ana so as forgive restructuring there be a restructuring say gu so restructure and omo di nkomo and omo ate ase say omo bagi say omo fa nche na ho si before wa kyerɛ no omo di ache hwan open saa omo fa nche okay and yes ye ho nkomo no mu die o eti enwa amadebo de oboka tai wo de aba wɔ ha no mo owieye movement for change for nso owura alankwadwo kyerɛmaten na frafra nto ade hye nom ɛna wɔ mo kyerɛ mu ɛsɛ enioma betumi abo ama Ghana ye haw ye yenya ensuano ama ye free ɔhaw ne ama ne atete ne atepo yi mu movement for change for dance anamotuo na di to mo se transformational plan enya asam ketwa bomade na ma wonsa enka daily graphic ensem awdo ne bi ka ho ana no pay ode enam the anchor the bokrata mu nsem enam de to aso ma na ukọ laboni SHS a ewon kran de esi won mo ne say yesi senior house master bi minim house master on nfoni da dia anga kwale wadi amia enfoni bi adanum say na nipa na beti pa okay omu indicate say you no ana anya ono enti minim say ono ade a by a senior house master bi owo laboni SHS e won kran e na wachi school ni ba kwa hye ne office e na wa lock no akoda ni ndidi onum nsuo na ono ebi afane ni so papa yes od ne hye ne office wa beye hours beye ba ku mienu ko na eno nam so ma yesi akwada house master ye ne saa no na busuafo de adesrede krata akoma Ghana Education Service ene asoye hwe Ghana Womasua so Education Ministry wom de krata adesrede akoma won mo se diasie no ntu wo hwa oye ano mo ntu wo nhwe entu anamo ema wo mo ehumfoni ne ho asam ni school ni mfoni yetwa kakraba school nso tum se gina naso pa Owura Santi bedi atuo yenim se ono na ye executive secretary komampani atena ya yesi ne isi adibre ne agefri ni nsem ne agefri ni nsem no ya mana ahomempo ye de wofro ama no a waso akofena mu eswai wom kuta krate ya se bible se ni yo eno mu swai ewo mampani atena ye enti Owura Santi bedi atuo ne nanado agi executive secretary na fini nsem eno appoint ne say oye ambassador at large isi any dibra Asante bedi atu enya NDC Gender Committee yeso mo ko bon to awo esikado shama ene ni mpotem ena mo ka tro man for one potem o se ensakraye eba the anchor anopei adishimama mede the Daily Dispatch the wakata animu ensem ena de esum wei na watwa mfonyini bi ade aba mfonyini no mehunu eye Alhaji Inusa Fuseni ankane oswafo no ena na hye ensase no obade na mape wo emu ene esuo ewo Owura John Dramani Mahama mamuomo ene ode eye opanyini ba ko bi so mfonyi di aba Owura Moses Asajia na ono so o kire mu se wo Owura John Dramani Mahama mamuomo no ono so wo dibre na mpanyifo mienu yi yesi ekwaye omufa so a omu se sikabotie som America dollars no
ɛyɛ ɔpepem wɔtwe 8 million US choppable money wɔn kɔsɛɛ no ɛwɔ ɛyɛ Dubai na agyapadeɛ bi o ɛsɛ agyapadeɛ bi wɔn de kɔtɔɔyɛ tie ho asɛm the broker tell di aba ɛnya asɛm ketewa dispatch kuro yɛ kyerɛ mu sɛ Ghana for mamuru mfi sanse yɛ wɔ samampa bi a wɔsi akai no ɛyɛ ankane Ghana mampanyini owura Jerry John Lawrence ogya ne baabi ɛkɔɔyɛ no wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ na woda wɔnya nkagya wɔtiatiaso asase so a kɛmfisia pɔlepɔle aduɔsonson ɛna ɔpanyini nka wanya nti ne ho nsɛm de ɔbɔkrataa a ɔfrɛ ne sɛ the Daily Dispatch ɛde aba katafɛtɔ so mmienu wɔakyekye ne nyina mu ɛde aguo na wɔse kɔ Nigeria so na kɔhwɛ ɔmayi nkuro Lagos hɔ wɔkyerɛ sɛ sisia deɛ efin ɛyɛ amene wɔn na ɔmo kaka wɔmania na ɔmo sɛ Josport Group for ɔmo ma Ghana sisia no ahunidie deɛ a ɛkɔ nkan paati ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo hia Zoom Lion for so ɔmo mmra na ɛkɔ mbɛfa so betimi atoto nneɛma na enwura ɔmatimi so aboaboa no kama na efin ɛnto atose ɛwɔ Nigeria man mu no enti ɔmo hia Zoom Lion for so mbɛboa wɔ mo katafa to so du baako the Daily Dispatch amane board nam ɛno no adehyema ma deɛ mede to asama yɛ Daily Guide obokrata ka yɛhyɛ no sɛ de obokrata na personal policy ɛyɛ niani ne de mount deɛ wobɛpɛ so bɛtie mu nsɛmpa no agopɛ bi ato ɛwɔ dwa so deɛ tu Facebook live deɛ bɛka nyinaa so na DJ Kobike enso ɛde to Facebook live ɛne YouTube na wonso wudi akyire kama ti deɛ bɛka no krata na wonso wudi ani deɛ akyire na wo hwɛ na wate ase yie pa Daily Guide obokrata enam de to aso amam na Daily Guide obokrata akyire mu sɛ afi bia yɛ ba bɛto aba na nsɛntɛm yɛ bɛto aba yɛte ya vigilante wɔm yɛ den a wɔm yɛ nipa ya wɔm so wa hu wɔm aso munya normal human being wɔm so wa pa enti obi oso wa ne ho nya dempu no gyina so a otumi hwehwɛ ɛmɔ na kokɔ mpopo te sɛ de odi nsɛmfo a yɛde akɔgyina ahemfie na sa vigilante foe ne yɛde ɔmo yɛ adwuma pɔpɔpɔpɔpɔpɔ ɛwɔ abato birim wobɛhu na wɔm ne nanam wɔm bɔ mpɛmpɛn BBC pɛbo sɛ vigilante foe ayi ɔmo ti na ayɛwa so West Wagon nkɔfo we nnuama ɔmo kɔyɛ wɔ hɔ no mo wɔm kye sɛ de ɔmo twa wɔ movie na wɔm deɛ ɛbɛ na tutu asɛm sɛ bibia si vigilante for when what do momo sounds of mom the umpa no enu na mampani asemi mampani nanado aka say afia ba ye ba beto no vigilantism womo law no ye be mana yadwuma papa to all the also oso by trewa na sikani bi nso hu de odi ni sika ye ebe bo pa say ye beto ba go and do a tutrasem no obeto kakanka sanse ebe mamra no aye adwuma sanse mra no echi obia ewo Ghana Daily Guide obokrata na de samanye hwehwami ebai na yamampani His Excellency Nanado Kroya na ekasa biem asema mampani kan se biribi atwam oni Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia womo ye banking cleanup exercise ya ye hwe osika krabia dwuma wo ye n bibi nko ya ye betum sisi a owura pa kwasi ndum GN Bank ene ne oka hu bi ye gu nnwuma nina na mampani Nanado kyerɛ sɛ won ma no masiesie sika wo sika krabia wo dro wom gugu no customers na no masiesie sika wo banks a wo dro sa cleanup exercise ne kan wo mo no a ema wo sika kam no mampani Nanado sɛ o ma sete 1.5 billion Ghana cedis 1.5 billion Ghana cedis esi won mo a ye di bema customers a wom sika ka banks outdraw mu ye cleanup exercise kan wom no ye de ba be ma won mo na se oman mu epo outdraw de oman mu yenya enam frim ayi yenya octopus yenya fripum afi ewrefua yenya fripum amane yenya fripum tilapia adwene kobi ni na yenya fripum momone de keka na kako ni na pum eni yenya sa nam we na afi na sa nam we ni na nso eni fie ni dwom a onkwam nye de onkwam enye hwam bo abenkwa panya momone tuma na jim fefefe kama hwam utibidi a otitu dodom na utumi kakako baako
wobɛtwa wufo bɛyɛ wɔtwe ansa na wasan ka biem ntoma no nso ɔde wɔn boa ma fie ɛne dwam ɛne asetenam ɛyɛ de na ɛnam wɔn tumi yia na afi wɔn sa wɔn tumi yia na afi ɛnam no ne ɛwe awenga ne ɛwe nam ketenkete sanse mpenufo no ayi posofo na yi wɔn nyinaa nti biribi du na wɔn yɛ sɛ o saa de a yɛwɔ biribi a afi bia no yɛbɛto pono mu obiara nkonko yi nam sɛ de bia nam ketenkete no ankase ne awia ma aka nketewa no wɔn nso bɛnyi kakra na yɛkɔ yɛtumi ayi bi ana yɛnya bi ayi de abadwa so enti ɛno no yɛfɛ no closing season so afọ hwɛ ensomunam so maame ha na hawa kumsin de abeto dwa sɛ bere a yɛbɛto pomu no ɛwɔ afi no hyɛ ase kutansa bosom ne da edi kan bosom ya yɛbɛsim ne da edi kan na saa poa yɛtum no efrase ti ho asɛm daily guide wɔ krata de aba yɛse yagbonwura akɔsra yana yagbonwura akɔsra yana ɛho asɛm daily guide wɔ krata no de aba no pɛi Adishimama made the daily statement the Obokata ni mu amane bo etwa so e dia mawo na ne nsɛm no yɛde ka boroboro do na so ewo mu foforo ba ko bi a edamo ene sɛ Ghana yaya ahoboa ehwɛ nim sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a ɛyɛ SDGs Action Summit yɛbɛgye si yɛnsrɛ so na ɛho dwumadie ne yɛdi enso ɛwɔ mamu ya no mo enti ɛho ensankan ne dwumadie awodo ɛbɛkɔ so ni nyinaa no the daily statement anɔpɛ wɔde mu amanebɔ enso ɛde aba ɛwɔ ha ne nsɛm na aka no sɛdeɛ mdi kan ka kyerɛ wɔn ne aboroboro so ɛwɔ de mbɔ kranta ahodio no mu dada de mbɔ kranta na pɔso yɛ de asi okay medase na mete sɛ mo ka sɛ yɛwura asante bedi atuo yɛayɛ no ambassador at large na ɛno no asekyerɛ yɛ dɛn ɛsɛ anya brɔfo no bia brofini bia ambassador wo die ambassador abamu nko ade na ze anamonsini at large bo for tere kasi ya kasi obi at large anje se wayi murum ya kasi obi ayi murum asem te ase dabi wayi murum enti ase just wadwane a ye hwehwe no akire no a ye hu no eso atini nem watini ni nem at large wadwane ehu no baby ono so de nkomo at large ndi meti ase na ambassador at large no se ambassador at large me na menti ase no wono na brabo ni nyina je se wokenkan yi Job nwoma no a o se na Onyankopɔn mahia aye no ohun se boronsam so so apie ho ɛna Onyankopɔn bi sa boronsam se krache na he ɛno so o media menenam me nhyɛ ni station na menena na mu ha sɛ me pɛ obi na masɛ no enti ambassador at large no ɔno oni station so ati ase enti no eyana senior minister o sɛ any senior minister ɔno na e senior minister formula no enti ɔno sei otumi ba embassy ewo US otumi kɔ hɔ embassy ewo Pakistan otumi kɔ hɔ okay ɔno otumi kɔ ba bia okay na so abe overall boss so ambassadors na minister senior ambassador hey enkofo kan nsɛm bebree but o kan kre nkɔ ba bia ona obere 5 months secretary no ba beton je ye be obi ase secretary ni ye be pe obi foforo de ama 5 months yon vanya no ga kra ya wa dada ana afi na no so ambassador at large no oh ya wa dada o sa said this is not the first time an Anado appoint ambassador at large Nanado pension na said be ni ba da say debi depending on president and the preference. Oh okay. Ambassador at large bia wo ho I think yi Kufu Abreso ana yeah. One of the presidents na Abreso na ambassador at large wo ho. Oh okay. Cause no be busa. The first government or appointee second lady papa. Ura Ramadan or na appointee no. Yeah. Man be ambassador at large. Nti sisi akaka ayi abomusa aka boso me san
Enum konsia. Nsia ko num. Enum konsia. Enum konsia mom. Yo. Ena sisi ade avenyo. Oh, yeah, can ambassador at large. Say at small say at medium. Ya mo mfie nunu be bosumi nunu be ba. Ana say mfie nwotwe kura ye nyina ya no nsu atwen wo pe. Na bosumi nunu akai. They say so ubu nkonta no a ebirum say aka 100 and endra na 119 days. Nti say na aka 118 days. Okay. Na ye koto aba. Okay. Ya mene hene. Obi be say oye. Na National Sports Authority Boteman Sports Complex. Ena endra yetete ye me ya video no camp. Yetete ye say omo de hono mo adane empaibo bia kyese ye so ko hwi deliverance ya. Omo twa ne ho a na nya senketo a. Baby omo bo yi hono ka no mbo den is it basketballs bibi bisa. Sa ade bi na table tennis. Eho ene ne ye se asori bi akọ ene wode ho no akọ bi asori ene deliverance o mu twa no ho no enya senketwa na ye bisa deputy director general of the National Sports Authority Ura Abdul Majid ene bisa opani ne se na aden ade a ya bo ho ka $145 million ene ye de aye na yedi ya sorry eno so nkrofo no scamming no o se nkrofo no scamming no na asori ne ba ho no oma ameka so omo de ho koya asori de omo proposal omo de ba ye mo grant ma wo na wo mu se o se e ho ne sports complex inti ye de emabunu e ko ho na oma kohwe concept no said ye tie said be ya ebe encourage you omo pese go into sports no omo ayire wo mo ho afi omo so mo ho no mo course ba na e ba den ya yes ye tika ba la ba ewo Asori na wo mu din wo ho wo mu ho but wo mu kra mi hu say yes wo mu na kodi sa adwuma na e me nwanwa pa na e me nwanwa sa ye bi so padi ni say enti ba sa mu ye wo mu den say ba sa coordinator na odi wo mani mo beje ho ne say the harm has already been caused and to forgive is then them say what throw proposal out throw the coin say mo de ho ne ba be bibi ti say symposium bi mo do mbe koto a mo ma hwe complex no say de tie na a boosti wo mo ani J4 sports na fe mo de ho ya sorry ne ye kan ya also the harm has been caused iso nkudu anam say o me mo pai ba ko me mo pai ba ko ansa na ato aso o ma ja mo so mo anto mo ja wo mo on mpanyifo ne no mo tie Ghana cheka bebre mpanyifo bebre adwene ne nya papa o yes obi won ma huru ni say wa address pani anya papa so nya papa yes o bebre because sometimes and bebre say utie bi no asem bi ba na utie bi no explanation ya utimi bi say na pani we bibia e boko de okuta professor ne PhD semunu sa say ye hunu ye na ye bi say ye ka kire say ade na mo ye sa enom so ye sre mo the harm has been caused already and into mo mfa nche wo mo ena mo nsimu hwe wo mo to eno mo koye ana mo sem ne say pure water ensuo ne niam mo no mo ye nyina egu ho omansesa asase ne minimpa yi park bi ombo so mpaye omo mfa second door so da tire bi omo konne hey health center ne nchen wa anadu bia no omo ti so uwo ekura beto mo nka omo mfa second door so da abofo ndi jaba be hye aboate akwaka ba ko e beka se bonsa be hihi wa dwene nyajimi omo no
ya mu chese ya mu bi ni ma odwere ho a wontia me na no me beti no ma bi asenkro oh Debbie na nka de da kono ma fasika no ma do na o a na ya e bompa ya na donti yen so kakra betumi ade equipo environment no ba ya mama ne nyam nwanwa because our Bible mu o say den our Bible mu say ye woni pani bi ho no mo a o se na ogina engo be pono so Debbie war first you na ogina e na ode ne nsa aguso o se na me tu mani ehwe fem me tu mani hwe fam mi hu se enipa ni bi wo ho no mo a omo wo kon a etire ntua so ase be yi oh yeah wo Bible nim minimum obi a minibanfo bi ode ne sana nante ye onipa ni bo a owo kon ba etire ntua ne kon ne so entina Debbie ajabo me ka se ye tenase ne ye ka se obi akoya ade se na nipa we na onya nipa na okoya se minim se de mi chem se obeti ase na nipa da se ni no okoya sa ebe on na me dream moment why you ask this no see nipa ne wo moa we yemu se de obo akan our Bible nim yes ebi mu ni tire o o se wo ye woni pa ni bi a omo ye nipa moa our Bible nim oh yeah edi se nipa moa no wan treat wo mo a ebe de adwin na bafie na se nipa moa no nso no Bible kro no ase du ba bi a ye se da boaboa omu nyina no na ya pe omu mu ne na dwene ase kura chen wo ne ye de na si wo ma no oh yes se odi wo mo so our Bible ni am kan our Bible ni mo we de em se Ghana de na wo kan yo utesi ni Ghana de na wo kan no accident bi wo kura esi a Bible aka ho asem osi nipa no nyina adwene nye nti omo pe driver ni kwasampani bi de na etu omo akoto omo agu ampa fiti ayi okwaje ma na anya saro mfre no em se what pretty pain Bible ni nsam wo mu na yemiem ana Bible na ne kan ya bi ma ho na Bible ne kan ya na now who say book one ma oh yes book bo atama ubie na un test na un say un radio unsu kwa bon sa do kon se kan o de ofa Bible no kon se ma Bible gu ho na o kan bi kwa na ref na o yes o kwa ba o kan wo hwa bon sa fi wo mu say o se na ogina yi wo no so na o de ne nsa gu ho na o tu na ni hwa fom otu na ni hwa fom no hu se nipa ni bi wo ho no mo a wo mo wo kon a etire ensi so enzaba ko ka se wo kon ba etire enti so a no adwene adwuma na onya adwuma tie mpa ifo do na adwene adwuma aya kimparita ka se ebi mu adwene sa ankore ne dem o ye mpa ifo ni bi adwene adwuma ene ye nkwala no nso bibire nso adwene nya adwuma enti na me ka se oboy enye nkura no kura pese yo ye nipa na no ye ntia se se mo we yemu edi sammo na we yemu no wo panyi edi wasi ya no se wo adwene na anya adwuma na be da huru pani no no so laaya odim ene ne ye problem no ene ne problem no o ka so mo asise se kotu e ka mo sinsi so camera fu nyina na bibia ye okay wo upper chamber ho hwe ene no waka no nti awreho pani ni bi wo ho no ma ogina wanimu a na ne yam ebom kro wa nkonum ne dura wo eni nti no obie na no a oka nsem ni bum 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 se ne be ha adwinfin so nti wonya hoda no kurem wo kura no okurem na ba bia ka bi motifi aduri ya ma odibre class e we mo fa ma nante no me se opani baako o Ghana ha oda sika kura bia kesia no yesi be mfie mienu ni wo yare enso so se wo boa resign pa me resign nya info na nkeza ayemfo ana ngenim so mo yesei tumi yare trawa mfie du na ko ni ohene na oda yes ni yesi aye no operation ama kasa kura ho ye ne den but so oboa she on resign it se Kofi Kumo se wan hwan ono da so hwan ya MP no yare ya go fan ko ambulance ko san 11 ono oda so yes se enkwan adwoa obi ase binom but oda so yes se enkwan na adwo oh de oh e gba se enkwan na adwo no ndo no do mejo ma ya wie no ndo no e wo ho ho he se wa nko biem o sim papa we na o so yire we and I'm papa
Ghana ne bra ye yeah, the $145 million. I could see Boteman Sports Complex. And I yeah, sorry. Na you see ade is cameo. Why dwen nya adwuma? O sa panyin we why dwen nya adwuma? Well, maybe I find yes, adwen e yo mom ko haji. Ebiko ya pam minister ba ko ya pam no. Tunisia man panyin o mi say o man panyin minister. Mo foreign affairs minister ma pam no ya nkofo akọ ya so ne wo kro obi man suo. Ghana nkofo anwu. Awo makowu. Ghana nkofo anwu. Ghana fo ho na anwu. Ghana fo ebi kan wo wi. En watwe enzozo empini minister to on mo twetwe. Ye frɛ ho ampo. Ye frɛ obi a ye muso obi a hwe. Eye. Ye mfa enunum fancy ho no mo. Na o say Ghana no me ka say. Se e pese Ghana ye ade ba ko se yesua ne se ye me etrim nya din onu ma bi on. Na de ye dis sports minute mo sa na wo se ye kɔ no. Say humo bro. Ba o kan yes say the hammers already been caused. Hwan. What's that? I didn't know no mammy no. And son of a man, and I hear you, man. Who say why you're near man? Oh, man, for they have no reason, say, and run a form of betting their you know one. May there be a make fear, I can say, do crow, man. And your BBO, baby, I'm a tea. Say me, young Muda. Yes, I mean, Nantia, baby, I some quack to ball and a guno. And yes, I'm get well. Eti imagine say wo di abu akra container do say na one man obi ye fia or the back akotum na bi o beto form ebi ni wo eti ye system ni say ye ndi bone yes sa na ye system yes mo injiro obi tumi ko jiro bi danchi obe dwonso sisi a system no ebe mo wadi bone sa na ye system sa na tie eti udi onu awanim sa de de wo se wo ye ma se de be a wuni bone no onye ye eti uko di bone na pa cha ope na wase wode chew because onu anka se waye bi enti owura ayi Abdul Majid some fire no he was scammed we ube kamrofo we di a kire yen enye wani wu omu bisa ankrofo no so na asorefo no se yemfa nche wo mo the harm has already been caused to err is human, to forgive is divine. Enti ehon konkron na tisi wo mo so a ema omo eye aso mbura no hu se hon bone wo park no so bacho te wo so mo sha se tutu omura no mo kon don kom empaibo don hwe o ma chi hwe o ma ni mo bia no so mo empai kakra tan na ti hire baba ya ko po do bom pa ya ko si da be hey o pa ko si da be o pa ko si da be ebefa na NPP mpanimfo no nso omo Croy de na kwantu omo koye no mahunu ne ekosi ho jisi ogboye mu UK dia no me pa chwan mpanimfo na efiri Ghana ha koye no omo na omo kodi wo mo ho nkomo MPP Croy de mfo no ama Londonesfo no omo ama mi hu video bi anipa bebre na anipa no mfiri opani ayi omvenzen bawomia sa meeting no wantimi ankobi because omo koduru ho no na enipa no okan wo mo a omo nduru 20 eye Ghana fo no a efiri ha koye no no na satro na kokotena akonwa ne so ho a na akoya awere ho sempa na nanwumre no eno omo san ko hia oba bi e ho no omo so mo no fundraising omo ye fundraising ni wie ye flag bearer Kobi general secretary Kobi of friend saying chairman wuntumi omo nyina kokoko bi the campaign baby odin bi on ai attorney general Godfred Dame majority leader no owum finance minister no owum papa usu ankomaso ngado on ne ambassador o honti no high commissioner inti on edi dom animu a anwumre no ene yeso omko tena ase a semanyi waya na meni aye boni ayefo ne me yesi sa Teresa anwume wo mo de hihye mu wo hono mo a na enya senketwa omo di asa papa na omo sawie ya omo ye bibia wie ne bisa se sika no amokokọ ye ho fundraising no munya asen omo so munya £5,000 £5,000 no so enipa e koye no onipa bia so opese wotena omo ka de so omo ya omo tena ayi it's a business class
o tena hɔ no mo a efi Ghana ɛkɔ UK ɛyɛ £5,000 ɛka ba no yabɔ kagu yɛsɛ Londoners na ama o na o ka NPP wɔ Croydon MPP nka dan no bɛbɔ ma sɛ ding but o ma ana fundraising no munya £5,000 fundraising bi some munya £5,000 ana plane o mo fo kɔ nso ba bi o mo tena no each nipa ba ku bia £5,000 ana nipa ba sɛ na kɔ na mo ambobɔ mu din general secretary kɔ Chema wuntumi Godfrey Dami Godfrey Dami ai no kɔ den o akɔ den o so onye bibi ni every French yana say majority leader Godfrey Dami afenyo marking no ono nso wo hobby yewura ba omi yana ka se ono ka de ono wontua sika mi hu ono abo Alexander Kwesi akwa wo ho wo mo dɔso eti sa nkrofo enyina ɔmbɛtena economy ɔmo de no hane tuai na wo de emfa so ɔmo ankasa kra de tua ɔmo de yɛfa so ɔmo de tua ɔmo de mami o de mo convert £5,000 finance minister nso Kobi why finance minister okay ɔno nso Kobi nti obi a wo de emfa so obi atua na de £5,000 o tena business class hɔ a 96,460 Ghana cedis. And on the cocoa sa, aka 4,000 I 1 billion. And on the cocoa menu aya. Sir, 1 billion wing. Economy, your team, a pan who ehunu na sinimu. Oh, you about me jai economy no answer mo ka. I no near dear potintia you bony din friend no dina samoa. And ne. Onka ho asem biem kwa de am we je economy na si ho e na pam se manyu aya se die asa se nyis dia ya mpama no a na manyu aya nso ana atamfo ani ewu ase de o ese ba ese friend ba wo peasy on the election or real no na yo no so onim so berry so we are nipa also blame ni na nado e no man kasa no onim so berry onim no kwasa na make so we are we say titile campaign ya da so omu onim so berry onim so berry ya ze chere mo young gram jiro usi man it is they forget you baby abehu no TikTok bi abehu na adwa ho yes obadwa yes aja is on the you is also on MPB tino so pata ho na bajo MPB yes o say ni akedi say yes so na office onya bibi share baby share tina na ni abresa si aja baby adu ndo obi afa no hunyim ya mpani fo na omte o man mu no na say minister of finance say is the NDC for muntimi nkasa for economy ni ho biem what's the economy is ya then was serious and somebody go out what no one so kuma mu a bomb bi a wo beto no £5,000 and as more Ghana or o say NDC for anya den o this NDC for o muntimi nye dede o Ghana economy ni ho biem ne botaye ye den esanse na me adaroma sidi no ho oden no aba nti esi enya san check me hwe but I say check your phone so 14 na mpeso ane be say aduoko no I say free 15 no nti egusu a yes oh okay ana enu achi so no na me adom IMF o say enya ize se obetumi atu na akọ na so APP for ye koye na akọ no NDC for anko bi o say IMF say NDC for bre o Ghana ansa na IMF otu o masem na nya asem ketua o go fa asante hene mani di o manim ba ye die ya ni ekọ ya de na asante hene onya Ghana ni o say asante hene nya Ghana ni na wo ko asem na wo ka na maka na ko gwaja to a anya so mo ho modin but ye ekọ ya nkasa mere come on 1 or 2 papa ni ya siase se o na afa tinye ize enti sai sika na ye de achewa na obetua o tia de ebetua ba ye de no so ye nyuma o ye de ye mputu nyuma o Ghana $12 billion na ayira o Bank of Ghana no eno wan kan wasem eno de wan kan wasem Bank of Ghana for mu nton je ni
ntɔn mako ɔmo ntɔn toast ɔmo nni dwa but ɔmo tumi ba bebu nkonta ka kyerɛ wo sɛ yɛabɔ ka nkurɔfoɔ sika ɔmo asɛnde de afiri amanɔne a matete wɔ ɔmo remittances $12 billion ɛnso nkyɛn $3 billion no sometimes na mpanimfoɔ ni bi kasa na wotie wɔ ɔmo a na wɔ sɛ wosire nyankopɔn so ɔmo akoma na ɔndwodwo koma okay because nsɛm bi wɔ ha a wotie ya ne yawerɛho yɛwɔ Ghana ha ne yɛte sɛ yɛse yakobie kaya yefoɔ dan kaya yefoɔ dan no na sɛ kroma graduate ɛna yɛde na awɔtwe ɛde akyerɛ wɔ mo ayi bɛsɛ yɛde kyerɛ wɔ mo sɛ ne yɛyɛ nkateɛ nkwan yɛyɛ abem nkwan sɛ ne yɛ polish ayi fitafoɔ shoe ho yɛakyerɛ wɔ mo wei no mu nyinaa na awɔtwe ɛne adeɛ mo kɔsia obi sɛ yɛma kaya yoni baako ha ogosia be kapse nye so ne nante ɛna yɛse yɛakyerɛ wei no mu nyinaa na ɔmo ne ɔmo nam yɛde 1 week ɛne yɛde ama ɔmo training ɛne nyame adom yɛse yɛapɔn ɔmo ho ɛne yɛde yɛwura bawomia din ato so sɛ bawomia kaya yes na mmom woka sɛ economy no nso ɛne ɛnyɛ bawomia economy economy de ɛnyɛ bawomia de ɛno no de sɛ ɛno no de na ɛyɛ MPP economy okay ɔmo nyina na ebu man no okay tuti be yin shedi pa baako nti kaya yɛn de bawomia de ɛno de ɛyɛ ɔno ane private business opadia ya mo onima benyama we adia so na okay ɛne yɛsrɛ no one week yɛsrɛ pa ya ne yɛsrɛ na si fam ne ɛma ne 1 week na 1 week get the training ɛnyɛ awerɛhosɛm na 1 week nkrofo na mo yɛ 1 week abusuafo yo ebe de na mama nkan so ejoka ɛnyɛ awerɛhosɛm sɛ kaya yefo na yɛfa na ɔmo firi ba southern part no northern region enti sɛ wopɛ sɛ wo sɔ ma no a ɛyɛ nkran na wɔ sɛ wobɛsi wɔ mo dan dabi ɛda we na nke si wɔ no mo pa na wo dia dodo na abegu nkran na dodo na abegu ɛyɛ misplace of priority tu promote class ɔmo mra mo o promote sɛ kaya yefo mra mo so ati ase enti wo kyerɛ sɛ kaya yefo ne mra nkran ɔmo mra because who could see Dan si soro hɔ a anka bɛhyɛ ɔmo nyina nkuna na ɔmo ayere ɔmo ho ayɛ de ɔmo yɛ no wɔ hɔ na ɛhɔ so bi o de Dan no sisi wɔ no ade mo free obi antenam na mo nya adwuma ɛna sɛ yɛ papa de yɛ bawomia bɔne de yɛ bawomia yɛ mpa de bɔne ɛyɛ mo sɛ yɛ ohuru anim kɔ soro nti na mo nya pentima mentɔ sɛ sei deɛ yɛ so ɔmo de nam so yɛ humility ho yate sɛ humility no ɛbɛma economy no ayɛ yi a yɛte ɔma anyi mu sɛ humility ne yɛbɛdie wokɔ dwam mu a wo sɛ bawomia brɛ ne ho ase ɛnti mo nsesa ntoosi ne ma me bawomia brɛ ne ho ase nti mumu fuɔ no mumu no na yɛ aban no na mampani mungum ɔda mo yɛ nkeka no kora nkyerɛ yɛ ho na mo nkata so the reality will expose you people ɛyɛ papa deɛ bawomia ɛyɛ mɔne deɛ a onim ho hwee na ado na ehu na mane na so ɔno so ɔpɛ ɔde ne yɛ di sɛ mɔne hyɛ da nka ho ya wo pɛ yo ɔno yɛ de de yate sɛ na no ɔno akan ɔso ɔno the back stops at him yes ɔno na kan yɛ nyobi na kan yɛ so ayɛ pani nso de odue mateman ɛto da bi nso otimi ka nti ne kra chi na mo a wɔke kan wo yɛ ne ho bi nti ɛyɛ no do ntimi ka sa hwe nana nja no ka kyerɛ ntimi no nya dwuma ntimi no nya dwuma ntimi no nya dwuma bɛka kyerɛ wo nya nya atwumni ɛsɛ ba wo ntimi no nya dwuma tiri odi fa ne no ntimi no nya dwuma bɛka kyerɛ wo timi ni independent candidate bi anya dwuma ntimi no nya dwuma na di ono ntimi no nya dwuma bɛka kyerɛ wo ntimi papa wo tumi wa ban mu bɛka kyerɛ pray eti anope ya ade ba ko ebo ye ka style of campaign o a style of campaign yes enya kra yes anope you know the Brazil for campaign edom bia omo capital town no mu na akushia once no ano hello people no kwankas hello people of Brazil so you aduma why you aduma ero no aduma wo ye ne be kasa de
we mo nya adwumanti to mo pe bi ma yes ni oye ba ku bi a ta so sakọ dada nipa no bebu waso ko fufuo ko to dam adi so ye ma sade ye se Yehowa ti ase ne nyina ye ti ase wa ha die ye de ba ye be ka no kre ne de a kire yura ba omia ne omo eta na chi oh yeah enti se eye wudew se enya wudew ebi nko me meti ye mfa me ho ye de so a because ntos ne nyina ko gina ho aye to ne 5 ba ko pe 5 cedis ye beto akobi ko to ntos eye mienu 5 cedis ye nyina ye beto nyankopon ti menya sika to wan hwe ya wo so waso be hye so ati ase ye ti be kamu no credit a kire wo omo ya mu di a kire ko bi kura nya sika nto e komu ku won for 8 years nie and ya adwuma ni say ya because of that in politicians you money enya fine but am fire ho kitikiti say asoma ye didi e free bra onkrofo betena akonwa so 2017 bepem sa abre a politicians yi ne enya fine ye didi abepem ne ye ni bi so ya me kotokoto say de bi ye be ko so anso didi ye be ka no kura de a kire mo sai de ye MB before me de me ka no kura de a kire wo bi na wo fu ma medi try say o see ka no credit kire wo yana na wo say onipa ni tumi gi kaya ye fu anu onyam de ma ne ho kaya ye fu ye see de 20 days we say sign ye di training won ye training nipa say ye training nipa 600 20 days nipa 600 20 days nipa 600 and om di training won na e dey pa na betimi asua oh enya bone te say yi makeups no ne yamane mane de eno wan say we serious nipa dodo no hwe nipa dodo no e na me ka say so ometimi a segregate wo mo nti ometimi group wo mo nkaka na wa kire wo mo enya bone e ya de papa mama wo mo nsa no adwuma that is fine perfect nti eno de ye ma odin say ye wo economy no anu nti na na do share da bo wudin so de wo ba na economy na gina sen ono kro no ane na no ka say na say if you knew how to solve the problems are ade na 8 years won solve ye now see em first year na ma wansa anyenye bia omo campaign message e ye den digital me bisa o dem bokrafo no campaign message ya MPP for e de ko ka kire Ghana for ye den o alisti be o waka semo on se dan no eno ne ono ne policy o se na do ne hwan abre so de baaye but me bisa say ono ne campaign message to Ghanaians say ye den obi message there were kayaye graduation was full of royal ladies MPP royal ladies see ye ne ko say asantefo ne de microphone ma binom ene ye be hwe ye braba wo mia say ana kayo na no atesa kayo ni ne tanka ne twi kra mu nti everybody say about everybody catch you kura bu akra o kasa obeti wom e de obeti shatawa le obeti akra wom enti ye da o mase papa de ye kuram twe bone ba de a ye nka ho yate onyame ehunu ye nyina 7 December wa ha ya Ghana for de kom abufuo ene anibre ene be kwa akoto aba no nyame ya dom wa 7 December me 2024 elections no enka menya pa enka ndisi alusu NPP alusu fa baby ya say twa mo be so marry o man ni that is this odo payantungu ye ntum fa baby enye NPP ye e be ndisi ana me problem twa me ho memi issue ni say say ekoba say NDC we ni a enwo se ye man show mu tirim say ya ba de ya ye betwa 8 years so that say etinka ya toama NDC amana ba 2024 from 2025 kopim 2027 ye ko to aba no ne eniam nsema no man so mo message den yo 24 hour ni omuntumi nkire mu no 24 hour economy no omuntumi nkire mu o ana wonim ugo ka so mbabro omuntumi nkire mu mbabro me sen one meeting ba bi na o se afre bi 24 hour economy ni bi sa se kire ne sen a we ya boro ho ya se fu wo ka no mbabro o se ya be adwuma najo be ya adwuma najo ni we na ananya sa won di asia go you teacher am se bi be ya adwuma najo washing bay ni ayi na said we be ya dey NDC face o mo kan sem
Edinka na do by force. Omo timi kire omo 24-hour economy mu kire yen. Na ye tie ase a, na ka ya ma omo nso mfie nan. Emfie nan ni duru, na ye no omo bu nkonta. Na ye omo hu kotoku anu mfa kro wanhye mu a. Ye tuntia hon. Ye ni omo adane te se pampers no. So hu, o tutia we na adu ya ba no atu tia we na adu ya ba. Ye fancy na omo ye dafo. So o de animu a. We omienu omekambo madu aburo bia. Omo ntafo omo ye de mfa me amete he yi. Ye bese san omo se pampers. Me de tiawa. Ye bese ye kire omo mienu nyansa. Obi eni ho. Man mind this man mind. MPP ni ndis no an ye wo. Enye no an ye wo, eja bu enye no an ye wo. Me se de wen. Hwan biem no. Hwan biem no no so ye be ma wo Ghana ha hwan ya. Ye ntuma gum. Cheda yen. That is him me bo so si bi ni wo. Na bo bi ma no. Omo kekan. O ka wo kra wa sen sere. O go gum o sere. O ka da bi gum de. Go for se cheda. O kenya na wo sere. O da boy, me nkoto aba ni se. Me kwoto si onu me yo man ni yi. No me den. No me den. San nkofo mienu we ya de ma wo mo a, omu hu enyo man ni su no. Ye nchom bi ka kep se de MPs ni kire MPs fo bi ka kire bi no. Sisi omu nyina ni aba omo so. Yen kire omu nyansa kakra. Mate mame na mwase na yen fancy ha. Ekradon kokra ye. 2024 no. Ekradon ko se. Enya na meka kire. Me ekradon ko na cheda. Enya me na meka kire we mu so mbelu omo nim so omo mbelu no omo ahyeda ye sa abo bi ebeko wu a wo pere na ye yi 20 million Ghana cedis billion yes ye the financial clean up enkrofu a ewuo na apia mensa ni case na kosi sen o ti se mire bi na apia mensa me kan say ono ankasa so esika de che e dia akoma IGP 2.5 million mote ya che dia ma customers na Dabi. Nti anu akosi say. So no, I'm so sad this can command back. Why they come on back? Pudi mo bro. Say this man no. Omo de na apia this man. Wa bra ode nkrofo ka omu no. Omo san this man no. So won fa na de enko. Hey yeah on my way. Anyways, ma yem fancy e na ja. Me na mo ase na me ntoa so e wa ha sima aduanan. Aduanan enum na aboapo anopa no nwotwe ho. Egusu aye ka no kredi a kira mansan Ghana fo ne etiefo. Omo maniji no kora ho omo tie asem ne omo da. Omo maninye no kora ho nso so no omo abufuo pompa pai. Na so ye tesuru he yesi amanga adwen aye adwen. Abi na ata na wa ata na abi na wa. Ye be ka no kredi a kira o. John Mahama de ye nkeka nkire no. Ba umia de ono ne ye MPP ba. Ye de ye MPP fo. Ntimu de ye mo chem so. Monya. Ye be pom chem so papa. Ye ba be din komo ofie ha mo sisi ya Atweaman Senior High School. Womo edi womo SRC week. Oma tonsa de afre ye be ko ho. Ne ye no mu nyina akoka bom na ye di ne kama. Na yetumi ahwe atoto ne oma nyina ewo ho no mo edi amawo. Enkrofo send message ye bo abaso wa ha na je say mo anokore no hyehye mo bo muntumi nka mo pa asem sira asem mo pe obi a ono no benya kukuduru no akeka na mo send boy abaso say asem ne de no an no waka no ai ya to aba ma se behwe economy so afi we say uti ni kaya yifo ye mo abaso hey radi yankofon. Anyways, Odi Media Network no odi eye ne subsidiary ba ko di aba omo udwuma omo di ni so omo tonton home appliances ti set TV, air conditioner, ye ba no eye deep freezer ni fridge no ankasa, washing machine, rice cooker, blender, kettle, ene ne eke ka ho ni nyina eye Odi Media Network ne nkorabata ODI Electronics no ene odi we no nyina edi aba na enhyehye kakra wo ho ne say ebia na uhia TV fridge ene ne ka ho but usika sem wo form a wo de ene se wo betua fa na ne aka no watua ne kakra weni be ba ho so na watua ne nyina awie yemfrɛ wo mo 0550900600
0550900600 ɛyɛ number wobɛfrɛ na yagye so mttd ɛhɔ ɛna wobɛhunu ɛyɛ odi media network yɛ odi electronics no ɛwɔ na wone wɔn akwakɔdi dwuma mepakyɛ wɔkɔ hɔ prince ne ne nuanom wɔ hɔ ɔmo bɛhwɛ na ɔmatumi aboa wo Afrakuma Community Hospital nso so wabiem Afrakuma Community Hospital ba wo ba yei no ɛyɛ apomuden ɛna wɔde ɛho nsɛm de aba ama saman ɛna ɔwɔ nti woduru ɛyɛ Stadium Junction woduru hɔ no mo a taxi rank na ɛwɔ hɔ no ofa taxi no ana waka kyerɛ driver no sɛ wobɛsi Afrakuma Community Hospital wobɛsi hɔ na wakɔ akɔgye wayaresa OPD lab theater children's ward no ɛwɔ hɔ ɛyɛ na wakɔ na ɔma pɛ wahwɛ afei wonim obi a hania ɛtwo ɛtete no ɛno nso kɔ a ɔwɔ doctors a ya satisfy wɔm na ɔmo ɛyɛ adwuma no ayɛ ne yie ɛwɔ hɔ a ɔmo bɛyi two no ɛde ama ho atɔ 0597 005963 0597 005963 ɛyɛ number abɛfrɛ na yagye wo so ma me nkɔte nkɔmmɔ wei mfiri hɔ no mo mfa ma ɔtawu na afei mensan ɛntoa so ebiom Atweaman Senior High School ɔmo ADSRC week ɔpɛni mame mo akye mame hyɛ mfiri wo hɔ no mo wadaro ma bɛbɔ odi ama Bacho your friend calling Sampabing. I'm your chichini or Atweaman Senior High School. Bacho brebi mo say saying calling Sampabing. Calling Sampabing. Okay, we are chichini wa Atweaman Senior High. Bacho. All right. And openi Steven Akobuafo. Said the Adodo na di nimini abayao. Okay. Also your chichini or member of the planning and steering committee. SRC wiki the see school phone the other na chiche for ma je di anymore. In fact, nanka ese ne esukufu ano na eba na anopa yankasa no omo call road show na ayedin se ebenya ebi aka omo mpese program no omo be mexi bi na ye appointment nso de ye mpese ye betu ahyeda na ye betwa bebe atu baby nti na ese ye force na ye ba nanka ye ne esukufu ni bi na eba ye gidi se emremu na wotwe na nkwa wie ne se ebenya kwan a ye bi de ye bi be kan ya ho na ya ba na road show we the way no ma meaning ntina edin say ye betwe omode omaba. Okay, Montimada Roma SRC bia enani di kan obi create a eye de ade week na mo yesi ho so eye de na mo eye. Wo hwe yen e ka say SRC a student representative council a ye school for no akandifo a omabo mo ho ano a eboa ama school for no kanko akonanim. Ntuhwe na wotwi mu efri adwoada ekosi kwasiada so a yesi wo ahyehye dwumadie akese a yakabom se ye de jenkwara nani ne nkwara no nso asu ade afrim a potokasem ye kase ye edutainment a ye be educate ye nkwara no no masan agye omani ewo na wotwi mu nti efri adwoada kosi ne kwasiada so no yahyehye dwumadie chinkyire bia yene ye school for any church for any corona school no womni na na kabo medisa dwumadie na wotwe mu na okay nti wo hwe adwoada na ye ndra na yete nkwara no gu kurum ekosiesie kurum epreprai eyi efi biara ewo ekron fro sene apomodien betimi awie peye ewo manso kroduanu nti enra hwe a ye clean up exercise no ehyasie no nso na ye de yani kire ye lorry station edwom ya himfie ene babia ye gye ya pomodin ekosiesie ho kama nti ebo no nkro ne san de yani ekire school mo ekoye official lunch na nkasa a ye tonsa frɛ principal of Methodist College of Education a oni yembe kasa kama bitu enkwara no fo efa theme ya tuni din say equipping leaders of the 21st century through transformative learning nti ye boa ma principal ne enkwara no be kasa ne ye teacher fo no be kasa say emra ye wom 21st century no ye hia kandifo a ebeboa ma oma transforming society nti yes as week na ewom no kra no ye beto abayi new prefects nti tunkwara no fo so omunyi prefect a ebeboa ama oma sesa school no na ye ko 2024 general election no so ye yinkrofo a ebeboa omesesa oman nti ye free onom na ye bie kwan ma enkwara no mo mbe kan on manifesto isan say ese say ye bie kwan ma oma ye ba be yi new prefect no
ɛde firi mu po a wo mpɛ sɛ ɔmo de boa school pon no ɛma school no ɛbɛyɛ krabɛhwɛ no nso ɔmo so bɛyɛ saa deɛ no nti free reading manifesto no ɛne ɛyɛ film show yɛyi movie ɛma nkwara no hwɛ ya ɛyɛ very educative movies ɛma nkwara no hu sɛ bibi biara a woyɛ no wo akwanya sɛ obetimi akɔ w'anim wɔ nneɛma a woyɛ no ho nti yɛwie no ɛna awura ɛnɛ a ɛnɛ no dwumadi a ɛwɔ ɛnɛ mu ɛyɛ road show art no yɛka no flute nti anɔpɛ yi a yɛba yi no flute na hyɛseɛ firi yɛ school nim ɛkɔfa manso kurodua nim akɔ asubua na ɔmo wie flute no a na ɔmo de ɔmani akyerɛ school mu hɔ biom na yɛayɛ biribi a ɛfrɛ no rep your region atweaman goes tradition nti region a ɛwɔ ɔman Ghana mu ha no yɛbɛda ɔmo nneɛma bi adi ɛde akyerɛ yɛn ho na yɛn a obi wɔ no eastern region a onim deɛ ɛkɔ so wɔ northern region onim deɛ ɛkɔ so ɛwɔ other regions no yɛ schoolfoɔ nkwara na yɛsiesie ɔmo no ɛba bɛda saa dwumadie ni nyinaa akyerɛ yɛn a yɛbɛka sɛ the way of life of each people are finding ɔmo ho wɔ regions no ɔmo edi nti ɛno ɛna anɔpɛ ɛno nso ɛbɔ no nkron a yɛbɛdi ɛwɔ yɛ school mu akɔ akɔsi mmra 12 ɛbɛbɔ na yɛwie no nso a na yɛwɔ talk bi a yɛn teacherfoɔ ɛne NCC akabu mu a ɔmo ba bɛma nkwara no esan sɛ yɛwɔ general election ɛda yɛn nim no nti no yɛnim sɛ mpempi no basabasa yɛbɛba wɔ general election mu a ɛyɛ efiri yɛn mɛbu no nti yɛ hyɛseɛ a educate yɛn nkwara no about promoting peace and tolerance among the youth in the upcoming general election as saa talk yi ɛbɛkɔ so mmra about 12:30 ɛkɔ akɔsi 2:30 p.m. na talk ni firi on so a yasen ayɛ drama a ɛfa that same theme a yɛbɛkasa fa promoting peace and tolerance among the youth in the upcoming general election ɛno nso bɛkɔ so ɛnɛ na yɛwie a yɛayɛ eating competition esan sɛ yɛbɛsua deɛ ntɛsi yɛ biribi nso ɛbɛgye ani sɛ nam di kankan sɛ yɛ biribi a to ndi sɛ edutainment nti yɛ educate yɛ ho ɛfa yɛn upcoming election no yɛwie nso ani ayɛ eating competition ne yɛ de agye ani na anwumere no nso yɛ bonfire night a bonfire night no indoor games ahoroɔ ɛkeka ka ho yɛbɛto ɔware yɛbɛto cards yɛbɛbɔ dame yɛbɛbɔ ampe anto wankyire tete agorɔ ne nyinaa bi ɛbɛkɔ so ɛwɔ yɛ school mu esan sɛ yɛmu bi wɔ hɔ no mu a yɛnhu tete agorɔ ne bi yɛwura fi nti yɛnam saa kwanya yi so ɛbɛkaaka nkwara no tete agorɔ bi a na ɔmu di yɛmpanifoɔ no edi nti saa indoor games no ɛne yɛde bɛda saa adeɛ no di ɛnɛ anwummere nti edu ni ukuada ɛso nso a anɔpa no yɛbɛtrentren yɛ pɔ mu a pɔtɔ kasa no yɛsɛ aerobics na yɛde exercise yɛ ho esan sɛ ɛsɛ yɛ ma yɛ pɔ mu di nso esi pɛyɔ nti anɔpa ɛyɛ ɔkyena no yɛbɛtrentren yɛ pɔ mu a yɛne one-on-one foundation a gasman ɛda no Ghana ha na wohwɛ tag of war ɔno yɛ ɔmo president nti ɔno ɛna school no ne akabom sɛ ɔmbra no bɛboa yɛn ne ntimi entrentren yapom nti yɛwie aerobics no nso a yɛato nsa frɛ yɛn sister schools ɛyɛ akis akem suadro senior high school a yɛno ɔmo bɛyɛ fun games nti yɛn mmamu ano ne ɔmo mmamu ano bɛbɔ ball mmaa no nso ne mmaa no bɛbɔ ball na yɛwie a na teachers no nso yɛn nso yɛ di agorɔ ɛyɛ ɔkyena no nso nti ahai meja ma me bra panin no nso ato aso efiri yawada okay yo sɛ me fa na yawada no yɛbɛto aso aerobics anɔpa no na mmom yɛwie a yɛse yɛyi bako a yɛfa ne serious ahonidie nti yɛde biribi aba yɛfrɛ no dormitory beautification ɛno ne yɛ biribi a wɔda last year yɛ beautify yɛn classrooms na sisi a yɛde kɔ yɛ dormitories biribi a nkɔlaa ne da no nti house bi akɔyɛ competition a cash prize ɛda so a ɛno no headmistress abɔma ho ba so bɛma osika emu odu nti obiara esiesie ne hɔ ne competition a ɛyɛ yawada na hɔhoɔ ana yɛbɛfa judges aba na ɔma bɛhwɛ efiri hɔ a ne yɛkɔ efiada nankasa no nso yɛbɛtenetene yɛn mpɔ mu kakra yɛwie a yɛbɛkɔ professional ana obro ne bɛka sɛ atwaman goes professional adwuma biara na career biara esi akɔla biara ne so sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no saa da no
ombɛhyɛ ombɛfa ho ana ombɛhyɛ ho ataadeɛ ye wia ya to nsa frɛ etitiriwa omakɔ omanim wɔ saa dwumadie no mu say journalism obi so obɛyɛ police obi so obɛkɔ law obɛyɛ say ya fa mpanifo a ɔmo ɔbɛba bɛkasa na ɔmatenetene wɔm na ɔmahu kwan a anaasɛ courses adakye ɔmbɛyɛ a ɛbɛboa wɔm ye wia efiade na nwumbre no ɛyɛ awards night and dinner adwumadi a yɛdi no afi mu nyinaa no SRC ne school mpanifo bɛka bom na ɔmabɔ atichafoɔ ne asukuufoɔ ne nyinaa aba so ɛyɛ nyiom non teaching foɔ nso ma ɔmo ka ho yɛwie nso a ɔmo bɛyɛ adwuma wɔ school hɔ na ɔmo akɔ ahomegyie mu no nso retired teachers no nso ɛne workers no yɛbɛbɔ ɔmo nyinaa aba so yɛwie a ne yɛde awura ɛyɛ memeneda a ɛno na ɛyɛ dwumadie ne pɔmpɔn so paa sɛ ɛno na nkwalaa no ɛna nkɔmo wɔ ha ɛno na nka ebegya ama ɔmo na ɔmo aka because ɔmo deɛ ɛhɔ no na ayɛ ɔmo strong room ɛno na ɛyɛ adeɛ a ɔmo pɛ sɛ ɔmo hete wɔ so paa edi kan na nɔpa ɛbɛyɛ old student engagement with the current ones ebinom aba school no mu akɔbɔ bra wɔ baabi nti ɔmo na ɔmo abɛkasa ɔmo wie yɛ dɛn na ɔmo yɛ a ɛnɛ ɔmo akɔdu baabi a ɔmo du no nti ɛno yɛ deɛ anɔpa ɔmo bɛyɛ yɛwie a from 11 o'clock up to anwummerɛ 7 ɛyɛ symposium and fanfare ɛhɔ no talent show ɛyɛ a whole lot of varieties a yɛde ba na mmom yɛase ato nsa frɛ anwomtofoɔ bebree na mmom nea ɔyɛ high on the bill no ɛyɛ Kwasi Amawuga ɛyɛ current TGMA unsung artist of the year na ne ɔbɛbɔ n'akyiri dɔm nso ɛyɛ Emrys ɛyɛ Onua TV Kasahari president ɔno nso ɛba bɛtaa n'akyi yɛwia yɛde artist nketewa bebree ɛne school for performance bebree nso ɛbɛka ho saa da no yɛwia na ne Kwasi ada so yɛyɛ Thanksgiving and fundraising ɛde boaboa sika no ɛde aboa SRC project a ɛda wɔn anim. All right. Yɛda ase papa nti wɔn mu nyinaa ɛyɛ hyɛ ase anasa hyɛ ase kora ɛdada ɛnra ɛna hyɛ ase a mo bɛ wie Kwasi ada. All right. Nti sɛ na mo ba yɛ hyɛ ase na meka kyerɛ sɛ minim sɛ SRC deɛ ya na yɛ school for deɛ nti nka ɔmo na wɔso mu di anim but yɛtie sɛ deɛ mo kana na kyerɛ sɛ mo deɛ is a big thing ɛde ma mo nyinaa in general. Why so? Sɛ yɛka SRC na patron ka ho ɔyɛ teacher yɛwɔ other teachers a ɔmo ka ho ɛna activities na ɛkɔ so no ɛyɛ mmerɛ a yɛnya yɛn teacherfoɔ no ne nkɔla ne nyinaa yɛde bɛgye yɛn ni ɛwɔ mu sɛ yɛn program deɛ nanso ɔmo ato nsa frɛ na ɔmo ama yɛn deɛ ho abɛgye mu sɛ sese adwuma ne yɛ no yɛtena school for a very long time nti time a yɛn nyinaa both teachers and students yɛbɛnya na yɛde adwodwo yɛn ho nti yɛn anigye ɛda ma yɛn nyinaa na anigye mmerɛ ma both teachers and students. Okay nti di amo ye opani mame bisa wo obi betumi afri outside obi betumi aba from Monday to Sunday no sa ni amo ye nyina no obi betumi aba na aba be kam ho ana we dey limited to a school for no nko programs ni bi wo ho no mo a limited to students na nko a isan say ye jamu say obia mabia ese say ye hwe ye school for no so eyi say basabasa ye enti but edu anwumre memenda anwumre artist night na dia ibie kwanya emma kromafo enso timi de wo ho agimu bi na ansa na beba no ticket wo ho no mo a ese wo tɔ a betimi awuram na apart from that no so Saturday no so ya tunsa frɛ sister schools makomako 12 a be boan me yɛ dis adwuma no nti te sɛ float ni sei no yɛntimi ntunsa mfam emfa afoforo emba but a student nti programs ni bi wɔ no ma hyehyɛ ama yɛ school for no ɛna bi wɔ no so yɛ ni kromafo ɛne abɔntenfo a ɔmo pɛsɛ ɔmo ne di saa adwuma no nti wo hwɛ clean up exercise na ɛdra yɛ kokrom kosiesie krom kro na nya ho mfaso floats ɛden ayɛ nam kro no nti kro no behu yɛn nanso no programs ni bi wɔ hɔ no ma ɛyɛ purely for yɛn kwara no. Okay, meda si bebre ye brena so ye kɔ mo nsɛm etwa to ampɛsɛ mo de ɛka ho. Yo sɛ yɛbɛsrɛ na yɛadam ase edi kan sɛ mama ya kwanya we na me san hyɛ obi abɔ nso sɛ ɛyɛ artist day na yɛbɛyɛ no sɛ obi ɛpɛ sɛ ɔba obetimi aba na mmom
yɛne ɔdan commander akasa a ɔma yɛn polisifoɔ ɔbɛba bɛboa for security reason ti ɛsrɛ sɛ obi a ɔbɛba biara no ɔndi ne ho ni na ɔnyɛ n'asɛdeɛ ɛteɛ. Okay. All right, yɛbɛda mo ase na yɛde asi ha no mu nti eduru hɔ no mu a baabi a yɛn betumi aba bi ne yɛbɛba na ayɛ kama paa yɛda ase anɔpa yi. Yɛnso yɛda mo ase. All right, abusuafo yɛbɛgyina wei so na yɛada ne yɛn ho yɛba a maakye ɛɛtoa so ama wo. Adwa we just many who dance and the Joma for Bropa. Metre Hunchu capsules. Abada why Macana the Kayanu. Hunchu capsules are one more and try my prostate and Yakasima. Or more for Modon Tentem. Modon Sonsua, Nemuya, and as a Muntimin Sokra. Vodo Sosa de Musiciano. Obuana Johnson, Crema Pibian, Naya Beseno, Obiso Honmoa. Joshua didn't ten one can who can know Yadusogun. The business on cry to just Simon who went in whom we are and Hunchu capsules. Minianoma, Yamani Wubaku, Yafichi Chromusum. Nami Araba Bazen pills Ajimepa. And to make Famamu, Sawuka Ficha, why is it me rosa, no who made say, a toda beer, emojan to be bappy, dodo, and now class a beer chessy, a bisu dia and macra, emojan to be new more for sunny, a toda, or walk around not so no canibeshia, when only a Fichicromo how Kayina, a wardrobe, and the Araba Bazen pills, Araba Bazen, and a Bama, why your best man or person. Our down call LB Amuafu, the Netrumesi, Kennedy Drugstore, Well Green Pharmacy, Mama Doris was sent for Sue, Francis Mesa was sent for Sue, Frank and Daughter Pharmacy were a Sukuba of Ben Brakwa, unable to afford Kulumpe for 0504 906665 and 0545 906665. I was built to be the best, number one and nothing less. The European soccer season is over and Ahenkan 93.3 FM has taken over. Ahenkan Intertowns Football Gala. Now we're there. Basti Trangasa. When the bra will bet me at your Duma Chede our ball boom. You hear me say, when you grow a bay Mrantia Makumaku, a Duma 18 man squad. I be Jim Ediamo Crow, our Ahenkan FM Intertowns Football Gala. Let us be in the town team ever. You hear me say, Ubeba Ahenkan FM. I will achim Abuabo, your front desk, no other form. Forms A free, affiliation fee, A 300 Ghana cedis. And Massa when you wear empower na Empire na Ega, and Nigen, Jama, Momome, Romubaya Dankasa, the sports team of Ahenkan 93.3 FM, Ebestom Group BM, near the live commentary Abramo, Wamra, Yesi Sakai. Now, look at the Jama section, you can go over to Ahenkan FM Intertown Football Gala. Ebeye there. Na some person register so number be friend 0241 512388 0241 51 2388. Enyumaku a eta yechi near the Ahenkan FM Intertown Football Gala Abramo and Campo Football Academy. Soccer at its best. Frames Oil Energy on the go. K-Asanso Furniture. So whoop furniture papa. A new fee. Downwook Enterprise. Say eba hardware. One cranin important dia or teso and Casa Fabrics. Whoop fabrics papa apam na for tower and one and Casa Angel Bakery. A pano show pano dead. St. Philip's Enterprise. Enter the penny fee and a vitamin. A Gianni Casa. Ahenkan FM Intertown Football Gala. Eba fe bay. Eba ya piso. Kashe bay. Hey, Efia, me watch papa. Bra, Nancy, yadia me yade. Enya odun fo bi na che me kumi about here. Anka sabre adibone. Ah, I don't know how to be na. Ebia. Kumi about tea there. Eboa ema enkwamo ni peduem gyan naso ye. Na senya hoden ekutie nyarwa hodo a ewo ni peduem. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tu so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso saa bra wode dia wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni peduem no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Sano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfinhia edu de adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato e we bia oton no
ahodoɔ. Kumi Herbal Tea Sumo Herbal Center ɛnsa no adwuma. Dr. Paul Kumi Minta da so ya no. Wobɛtumi afrɛ no ɛwɔ 0248 716402 0248 716402 and 0503 785656 0503 785656. Kumi Herbal Tea ana ɛyɛ immune system support. FDA agye adwadie nkratoyi atom. Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Yeda asese watwen yen ama yakoje aboafo nkrato ye to adwumadi ni so de ama osima enwotwe ena aboapa no pa no nkono eho ofre mi obuoba ofori amanfo ye to adwumadi ni so e wo fie ha no de ama afi nsem ahodo e de top no so ne ye ba so ni aba bidin nyina mu nkomo e de ama mo nti ye betase ne se besepa ne kunu na haban abanyansafo kwan so ene edi bedi dwuma no. First call a ye kwakoye ye ni owura kwaku oseitua ena kwakotwetwe enkomo wo ye economic ena financial analyst ye no ekobonkomo opani woti enkan kan FM su ni Maakye ye ni ampacho wonti sen wadaro mana mpumbo ko de ye ho wadaro ma mensu me ho ye pa anope de wadaro ma ye ba wonan so a na ye pese wo boa ye ne ete ne ma bi ase kakra oso afọ ohisikasem so ohwen enano meeting omkoye ye ewo UK na o chire nsemu a obroni beka se oye so confident about yen economy ekwan ye befa so a revival because ye tumi any yen external debt holders no a restructure ma o matiase a ono no wo gidie set 29 fa ye ne IMF fuwo kwa koshia 28 kra rather 29th Ghana for beti asemode economy no a ye nyina yabamu abu ho no ebesan agina ne nan so ene saa ensem o san keka de kan ho minim se saa video ne saa asem no wani afa so a de dinkan no of initial reaction den yo ne di kan mechia etiefo nyina ena adwumera ena adwumefo a mo adwumempo no mahu video no na Maakye kan afa lady kan eye good news ema oman Ghana ena ne tosumienu eye adia ese Ghana no yitimi ejina so na ye kan de bo ye de eboye bra good news in a sense ohawa edayen so mritie mu no abekofa mu kakra ha no bekofa mu ena ne toso mienu eno ebetumi agina we so akasese sei ohawa ye ko mu no ebebo bra se yensan kosa oha no mu edio nti in all no azin say eye ma o my Ghana nti yen hwe say on the 28th you know news wa e be free IMF for no ho aba na yen hwe say nia omo aka no ne minister eka ye no sa pepe na IMF nso eka eno na bitimi agina so akase they say the agreement between the external debt holders the government no edim na afi yahunia asoman no so yebeye sana bitimi akafa okay na eno na ebinim nso kire o madwen se wodi obi kana ne koye nhyehyeye na eka no a wode no a wose wutua no ote ase se okay na nka me gi nanimu ya nanso se de one me akasa nti matwem den ase ye ka wo betua nti die nti ena se onipa ne ka kire so animu ya de fasika no koyi bibi fofora wose wani je se obi ka na nipa ne ka kire se e ka o de no they say mama omere kakra
na fatoto nneɛma yie na bitua ka no ma me na ɛka no nso mede ebi nso akyɛw a ɛyɛ nipa no aboa wo ɛna wayi wo haw ɛda wo so mprempren sɛ nka sɛ wokɔhwehwɛ sika baabi kukutua no nso wayi saa haw no afiri ɛna ɛnam sɛ ɔse ka no bi menyi ne seesei no wo nso bɛnya akwanya ɛde saa sika no ayɛ ade foforɔ ɛna ne ɛtɔ so bio ɛbɛboa wo ama wo nso watoto wo nneɛma iyi ɛna medi kan kaeɛ no enti one ɛnyɛ ade a ɛsɛ sɛ ɛma w'ani gye sɛ nipa no